Etio Promoto Ghana this year, Yamawina ha, Brasso, Away, and someone some for one watch Brasabu, Ayakroji, dear Edim Fre, Edmonton saw the Vier Swedi and for Bumwati, Babia Wupiata, when you bred at me at ye and 708B. Away 7 Name de Bedimon could be Yabeka Yan Kodami, Nubia, Yamaduma School. One crow, Namsoma, one headmaster says Brasson said, one would school fees over 20. One more month drunk rata and Kranaka said in Chemuba. Na nuanum bia wo petumi krata ye di tu kwan passport wo kire se wanyan kire se wo krata no book no aba nenso okwa won sanka e de na ya kwansidie mu nchiremu ye de ba sanso na beto Ghana Health Service di nchiremu aba eno ya de monkeypox friends empos no sabri wo mo chese nipa wo mo nya bia duru adwokron baako na oswafo wo no na hwama no ne aso yeso na wo bokoko anasa amane yi e kire se Israel any Iran to kwano Ghana dishie bia wono mo akromienu yimu sen ana won hotie kakrai ani afro bi ne ka ho ahwe ye bracken kan o tech 102.9 eso na wo mo ya hodenfo nya de ekwati wo mo edu awiase ye wo mo an ma yinsu ku ya fru mu na ja ye minimum atumi ate perfect series woman no na bekamfo owofo wadavroma ya nkura no kenkane a ebuapa GS na ka jatum agency ekuro ya ye be no bunsa kura sie no abai president no na ekuro no ye wo English language basic one kwesi GH freedom ho sanso eda owap world people KG1 kwesi be 6 history of Ghana wo meya betwam ni abakose mawro no ene se cham akura no kenkane no konkansa RM yo ho Yesu kakra Muhammad kakra na no de kakra na techire sade e konkan computing KG1 kwesi be 6 creative arts so ye basic one kwesi 6 no eno so nkokwa so kura kenkante asinta kura no kenkane ya pe na wokɔ na nim science maths ni nyina perfect de no ene ye preschool nkoda no so na sirwan ekosi KG2 no numeracy de ma wo mo language and literacy over creative as phonics computing coloring and writing ni nyina da eye soronko kwan so kura na JHS1 fo no ekosi JHS3 no you English language social studies science RME computing and Africa career technology yes I just some questions I wrote the word you can maybe say more cool terminal meetup ni nyina perfect de no ene ye kumase ne nkwado mu muadavroma putu oja ne ekro ye ben station wa enkranso de ada danso man first stop o mamu ntwa no aso baby a wudi mu biara ye tonto busu bia bobrabu a was a perfect de no ene ye number 0243 299 938 and 0540 7554 659 mato kese o kurasini na duru no champion obusonfo kwadwo brakoro enterprise na frefre no ne ona monten so na to kurasini na duru no a ne ro no ada but sisim yawo aduru abro no dia bo behwese obewu ade afru ama fe wo so atumi akonkan ye atitupa ne mu ekompa so kwedi dwuma no empa so champion fo no mesre mu adanansa da bridge na about 3 points esefata wo kurasini na duru bebo ha general wo briso percent padua no free utinua no besu mo bra no twane a kwadwo brakoro na bebo wo oba make se bia fichi kro no nheda mayi ebeba yi bebo to dia ma kokua de pressure infection sciatica wode de compass wode no ate kofon bo adavroma ukurase ni na duro no a kwadwo vrako na bowo upebia to amepatro promise ba posak heba apidang misty heba sak pharmacy patase blockhouse wode wan bu achi akwa bebia tuntonduru pharmaceutical ne heba nyina da kwadwo vrako eduro no na buru man sabetumi akabie number 024447 0067 024447 0067 anomnia ne vitamilk ene wedding na se eye na se ho birthdays ahodo conventions ne retreat no ni nyina anomnia ye de sebo ahoho ye vitamilk efrise no na ya jatumu o man ni mu efrise aduonu ni akire wo masomo na wo masomo masonso ho te yenya wo asembo ni bia na anomnia wode ba adwaman so no edoso soya milk drink ubenya vitamilk choco vitamilk banana strawberry ni vitamilk champ ni nyina wadwaman so a wunya bia ebo ni padua ni sanyo ni nu ahodo ahyemu manti anomia we na bi ko ni padua ma wanya calcium kakra protein wom omega 3 6 and 9 ni nyina ye nu ahodo eboa ama ni padua na pomuden samegina yie enti da me ka kire se entisi kan koto yade entisi kan kohwe kala no ados ho adwaman so enti se opa anomia bi de agufie ho no mama mofra na nom na wodi bi so de ujuma ewo program bi ada wani mu a vitamilk anone no ena radio university o tech fm ye kamfo e di amount ukwa adwaman so a na wakohwehwe vitamilk no
wo store no so fa bi gum empotam honom no ye beto ebebo amanyoma akonka fi se saa anu ne ewe o my Ghana fa na ba bia eno a ene agye atum vital milk Azofo wonum na so asene dwe ya ye bagye bre ede anofafa bubu ade mu so wanya bi atumi atie ne mu masomfo mienu ye na wo fantwi bu sekula bu na apia na fi kwame gini bu aten kokoto papilo kan bienu ba kan ho bi sa kan ho bi angry sam the writer won so kan ho bi ni newsroom abofo nyina wo bo na wo se ahwei asonaba ohene kwabena bu aten menimnua abrewaba kofi twumesi ye fa kase bo nche mu mbrɛ mu Asem Beba Dabi. Asem na nyaba efwafo asem ne moapa na se bebru yakwa akwoyo sense trofo ya ne akoka jasum nyansa frefa service dabi ensem no se ne yete noa ne si so ne apamu aka de amaw na ye frase na ye mo penhwam na ye nko kwabre east bensimu efwafo meduma ne kwado mu ne yebode vrada ba beto dwankore ya wo mo frase trotro so hwe final BC ya wo mo tro na ja wo mtumi ato aso akọ wo mo animu no school ba ko aye friends Big Six International School enkodai wo mo so ka ho bi registration ya ade akọkọ so a ne ade a na enkoda mienu bi beto dwa se sankodai headmaster kire se wo mo de ka katrin fo nkura no bi ti ene ye twon mabo so atwen die ba ko tro exams nyina no wo mantua montwre ene wo bom anso bom na nso nkura wo maso brache no ma menom no papa no echiana na no nkyere se bi buru senya ofu mefa nkonti ne kura mu no ene se first paper ya nkura wo nkoko tro ye friends mathematics bi tabuo wo mkotro nkontabuo a headmaster kire se abushanfo me mankura no ntwuro binti wodo mo to adabamprochi wo munya hwe wia hwe mo kro no bia chese wo munku nipa ezo atu mu krokro kan chese wo munkam na ene nkura no abambontin so aba bekasa ya nsem no awro no anom da tudwa ene wo bra uteke fam yewurabu ene abaya ba ko bonkomo Jacqueline yebuwa ene se Jacqueline why ene ozan se ne mote no so pepepe wo bra ya wo ye na dwen se wo ko exam so aboa do wo se anwura mpa jai se do ti 2 mining pa mathematics ho mining ya de achen ye wo akotwra headmaster chese wo man kwa ma no ntro chese eno so hadwen ena ba ko so kan so chese saa wono so ka ya wo de na headmaster chese se wo de ka school fees untua ye eno ntunya de ya me wakonya mo watimi atwabusua bra Facebook no so wo bra buteka fam nya akonya ne nkoda ihia ye wo mchese mathematics wo mo antwra headmasters wo de kanti na yenkwa ya so nkoti bi wo bra man bon ba ye na wo bde etu ye ne mu so can't say in school, me for ya, you will feel because me not being a commercial brand, master. But me and I'm a father, demand me band, and I'm classmates who because they said, master is what kind of man make papa. I said, so my main, me buy, class or no, why is the papa, or buy no people who do me hands, no, or my back, who do me hands. No, I didn't pay. I didn't pay. And the next one, I get my card and I did see me on the upper share. If you have been thank you, I say, I know what to you. What they can't say, me close from now, and then now can I report here and from my mention on the upper share on your lucky. Lucky out here, how much they mean what I say. Johnny came into my mind. Finally, I am Abjofo enkoda no a wono ekọ Big Six International School wo meduma ahaya meduma hiya faade wa yi na chese we headmaster no amo mantro masia wode akosem wote se editor Tech FM anim ye free adisuafo nsemu e na yenko passport ho nsensemu se na ye nyina enim no ansa na obetumi atu kwan ye free o man Ghana mu no ohia tumi krata ya eno ene passport no na eno ho nsem America kiranie ayedene pa anya nsem ketwa na obo kontine na oba Asante mantem kropon kumasimu a enipa dodo na nesu enam passport yinti tempenten kwatwa do a enya nsem ketwa kra wono mo kire se enkrata hodo esese odefa akwamu ekope passport no waye bibia amana kodum pempen so obi kura se
wo manya information won fon ahodo so say passport number nanso o matena ye ba ko ye no wo kuma se Krobea yi masokwa wokɔ hɔ no ma sɛ bɛyɛ na wo nsa bɛka wo passport no wo nsa nka wo matwe atwakwan bra wo tek 102.9 wo video no bra bɛhwɛ bi sɛ ne nipa ni bi timpenten kwa wo matena ye hɔ no no a ya sɛn kɛseɛ na ebi ka sɛ obi wɔ hɔ no kra ni interview date ya wɔde kɔpɛ visa ebre no ya aso yanka wo hia ne passport information abasa passport number enso bɛkɔ aso ye hɔ no mo nsa nka ya wo mu su twadwo a enya asɛm ketwa na eno na aka hu bi ne nipa no bi ka sɛ sɛ na nneoma si kɔfa no mo srɛ animanimu ya mpanimfo bia wona no duru dwom ya wɔ ka bia wɔ mu no wɔmfa wɔn ho njim na mpanimfo release books ne fa mo sɛ ne ɛbɛyɛ na wɔn akwantuo ho nsɛm nneoma nyina betumi akɔ nkan fi sɛ sika wɔ sɛ wotua information ahodo wɔ sɛ provide wɔ de kɔ nanso information aba sɛ wɔn magi wɔn book ahodo no wɔbɛkɔ akɔdu passport office na wɔn nsa nka passport na wɔn nima de property ayɛ si akwan a ama saa nneoma no ɛkɔ saa na wɔn a sɛ ebre kasa yi wagigya sɛ adwene gu nkwan mu wɔ passport office wɔn hunu wɔn ho ano no yɛne bi bɔ nkɔmɔ sɛ ana ɔde to yɛ nim nsɛn na nye easy kwa nye easy Okonya bread, don't be quiet. So from poor service bar, Obi and go up a cry ready. If you move to find them watching a yard, they said the passport number the you been to a man misunderstanding from Saturday last week. ABC there, a man high beja, easy cry. Eni ayetie ye eya raba ko asa ebere wo no okwaje ne passport ho asama ye den no ma de sere etu dwa ayetie bi yi Elsonfo yen 27 no so edan yenko yade ba ko a edon so ahiri na yiri nitie ewo matantama Ghana mu mi ade me fredo kwakuo yade ado yade impulse anasa impulse se de ye fredo no na elsonfo sa ado yade yi 50 kotua ya no ho je afie mu se prekese jana du ya wo ba no de na cases ya ro no esusakura na yesi nipa ba ko bi nipa mienu bi anti Ghana Health Service wo mo e ka say oh everything is under control brofo under control say under control no atretre edru ba edokron ba ko cases nko a no ya ko ha ya nya asim kuma kura dan panifo che say ensia bi asese kura no na said manu ya prepare ya ka say eno aba be ka ho no ama ene number no akonanim 91 na Ghana for wodum dodo etumi enya na womo ehre sese ya ka say de nipa mienu a wodum eyado no de panifo age wonmo ato ho ya ye hwese ne ni kotu asu bedi mo akire na ya hwe ade no totoe bia no wo say wodum eyo edita chiri na tumi aboa sa na ya hwe ne akira anhwe antoto ne o mayi a se etra se pebrimu ja ewura mu no na so kwa bretu mu no etre kwa chiri pa na Ghana Health Service wo de ababetudwa ya wo mo ekire se yade no kwa ne guso a ya ekro ne mu ekoba sa no so temamfo won mo esu ya ne dodo no ase ye ya de ni bo sa ebeka ya mrebi abesen coronavirus supreme na nya se kuma ase ye ya de ne tre no mse debi emiye nsu ni sakura na se biburu se benya do se de under control no ye bia mo ka no nya se o mu di agro wo mo ni abre pa se ko de brisemwa bibia no ayo so mo yo tutu no ma bro na bibia nso tumi tem din no wo mo eyo edie mo akoma bobrim na hubu aboye no de wo mo be stress emu akoma nto yem na ade biara ya Ghana Health Service wo mo be yo entutu ma patumi ade aba no wo mo eyo na mu mo tim ebio ya wo ka kire temamfo nyina se de se fata pa na sa woni die ya de se wo fi pa everade we pa offer nkam ka se wo fi pa sankofobi se wo fi pa ye pa sa no a mo hwe ade ne betimi acho ne mu mamu die de udu hu ni pa ye dia ne ebebo ama wotumi atwo ho afiri ade nya de no kura ba sanso ho ni die nsemu ekoyi nti da de nya de ye be kire wo ne mu so no obi nso te na behuru na sense mo bi ya nso be ni nso anyini pa no hunu sense we de wo nipadua no ani dia enso ahoho pa de twon ho frese nipa no ne hwese
doctor bia bia wo anasa so bia no ben ye ya doctor fo wo aka che no entam so na watu nipa hwim na mod na kwakoma doctor na wo mo ahwe se be ye bi nso betumi aboa edie mo aya yete ho na ya adwene se o asomaso benten no ana eda anasa na na tie ye da mpakro so ya de no ba ya pe wo so tutumiri katente na kopi mo ya sabia na adoctor fo atumi aso adon ye to ansem ni so na ye ko savana mantam ni mu bole ana ye drui sebre kasa di adehye wo bole etiam na wontia mu nyina ne se oba empotam ho no mu a wo mu wo yaresa bia bi ho no mu adi mfinhia no be se aduasa ye nkro nketenkete ahodo bi atwa bole ho ahia de ho ano mu nyina kosa won ho yade na ebre kakra ni wo mu kyerem se ayaresa bia ne nyanya mu no enye bia ya wo kokosa won ho yade no emprempren ye kasa bia no so yade a wono so hia yaresa na wo mu kyerem se ohwe enchensa ye de abodan ne so a eye tetedie ni bi enetie de no na se enetie no ho no na ho no sa ye den o entinsuo ni gemu se ya ayaresa bia ho no mo kyen yi ensuo no eba ho sa enti wo mo record so ahodo nyina de emprempren mu ni ba kokora ensuo na ho no nyina de kɔ na eno achi ekokoba ne sa suku bi eben wo mo ho no kɔbe won ho adwa na se suku fo no wo suku mu wo bra wo mpon ye de ne na so mkɔpedua bi ase na ene obi a wo yade a wo begya yarehwe ya bona bumu ne na kɔtu edua ase na ye wo ne mpane ye saa wo mo kyerɛ sɛ yade a ɛha adwene no mo de no to nkyɛn a ayaresa bia ne besi ho mfinhyia aduasa nie no bia ya wo ye won ho ye washroom eye mienu bema de baako oba de baako na no nso so sɛne asi ayɛ no ada ne wo wufidie enti betumi aba sɛ ukoyi mreku ma wani mra ho so na wo hyade anim ye no nso akɔya werɛhɔ sempa nti sɛ de ɛkɔso ayaresa bia ho ne sɛ ɛhɔnom no bia ye hodo a enwura kakra wo no ɛhɔnom dada ne yane enti wo kwa yaresa bia nim akwa akɔpɛ o yade anɔpomasi brɛ no asan kɔfa yade foforo de aba fie efiri sɛ wo yaresa bia hɔ no enioma hodo a wo bɛ homedi akɔ nipadua mu no enya asɛm ketwa wo labor ward ye push na wo bɛte sakwabra ne nso butu atiro no na ɔno nso wo sane ne yam saa wo mo kyerɛ sɛ ade a ɛha adwene to mo sra ban no sɛ animanimu ya bia ye hu ye ne de anka wo mesi ba ku bi fama wo mo ne moa na enioma ntumpɔn enti sɛ bre kasa de wo mo kyerɛ mu sɛ bole district assembly no wo mo do ma de sra kotu nanim sɛ won hwɛ no mekɔ wo moa ebio mrahye badwani ɔno hwɛ bole bamboi ɔno a ana san yɛ ɔsoafo a wo hwɛ ensase ne fam agudi ahodo so no monyamfo Yusuf Sulemana wono nso nkɔ wɔ moa na sɛde yaresabea na tete apansam no animanimu ya wɔ mo wani nkɔ ho na wɔn sesa ne ɔma firi sa yaresabea no asan dane owufidie de ama ade hye ɛzɔfo na yɛnkɔ nsɛfoforo mu yɛmɔko na yɛnkɔ bɔko bɔko de ne nkwado binduri de ne nkwado mu no sabiri aposifoɔ wo mo kantoma ya nkyɛ mu ko tikro ya wo mo kyɛ sɛ yɛne apre sɛ krodom esan se nipa wo mo tema mu ananse wo mo na tema no mu no wo mo ankasa no boku onya bom wojam nyam ye kofa baye ti sabre de wo mo akyere edipa dunan ya wo esusu sɛ wo mo mabofo pa ti atuo no ne akondi avrobo wo mo akache ti nam so ma Ghana Armed Forces Ghana Police Service na afi Binduri District mu panifo wo mo na kan tridia pam ho a wo mo tumi kyache safo dunan ya sabra meka sɛ de kyese wo mo edo wo mo akɔhya adabampono no achi na wo kyase wo fura sɛ de operation gu akwan mu no mensa de fambre mu abuado am ekɔpem no nan aboapa ho meeting no adunum kwasi ade yɛtwa bu ya no odigu afam mo yiribu sɛ atemdi betumi ababɔko ne nkwado mu no na wo no akyire wo mo ne sɛ bɔko de ɛhwa na yasantu na ne eja na yɛde hyehyɛ fie no ne ade aya ɛha dwene papa na mpanimfoɔ kyerɛ sɛ nhwɛmu yɛ wɔ mu hwehwɛmu wuroburu a ne adeɛ no ɛne wɔn kyerɛ sɛ nipa edunan yi a etuo wɔ mu afam nti saa bere de wɔn agya mu de ama Ghana Police Service ɛwɔ akakye hɔ ɛna wɔn yɛ nhwɛmu ma pasa bɛyɛ akɔdu biara no sɛ fata bia betumi ɛde abɔ na akɔ bɔko anaasɛ Binduri wɔn mansin mu deɛ gyagyagyagya busuafoɔ ɛnya asɛm kuma koraa etu a wɔn atoto ama nipa saa bere nipa bɛyɛ edunan bi wɔn nso ato ansia doɔ ɛna na wɔtwe ntam yɛsɛ wɔn adi bɔ
bɔne papapapapa ɛne abrɛ na wɔn ahyia amanfo adan kyɛ sɛ amadodoɔ no ana ayɛtu kɔtena yɛ a mu nsɛm no de nsɛm pii na wɔn hyɛ sɛ wɔn apirapira bi deɛ saa bere deɛ wɔn akɔgya wɔn de ama aban asabea wɔ tifi apuoyɛ ne ne fam no wɔn ɛhwɛ wɔn kakrakra nti aposifoɔ deɛ wɔn kyerɛ sɛ nipa du na yɛ a wɔn akyerɛ wɔn deɛ nhwɛmuyɛ mapa wɔde agu afam ho ɛne wɔhwɛ Facebook no so agya asɛm kɔma koraa tuo a yɛ a wɔn agye yɛ ɛnya asɛm kɔma koraa ne nyinaa egu Facebook no so nti wo ba bɛhunu etuo ba wa ɛsɛ aposifoɔ na eyusuo timanfoɔ bi na eyusuo yɛ a ɛnim akyire nti ɛno nso ɛyɛ nhwɛmuyɛ a egyiri sɛ mpanimfoɔ yɛ a ofi bɛboa ma yɛhuru deɛ etua akyire bɛboa paa ɔwia na soafo a wɔno hwɛ amanɔne aso yɛ ne so yɛ Samuel Oku Jatu Ablakwa Endrada ntentan fidie ne so Facebook panin tena so ne krata tenten na ɔtwerɛ ya wɔde bɛto hɔ na ne nyinaa yɛ Israel man no ntɔkwa a wɔnom ne Iran anya ya no akoya senkɛseɛ paa ne drone no akode ahodoɔ sɛ nnam wiemu ani ɛkɔ ne ba saa ɛno na aka hu bi na panin waba abɔnten a wɔkyerɛ sɛ emprempren Ghana embassy yɛ wɔ Israel man no mu kyerɛ sɛ Ghana de hyɛ wɔ Israel man no mu yɛ 922 ya emu 65 ɛyɛ adisuafo mu from Ghana mu a wɔto onim die mu ɛwɔ suapon ahodoɔ nsia bi mu ɛwɔ Israel man no mu na nhyiranka Nyankopɔn sɛ ne ɛkɔ so nyinaa ayɛ huhuhu no Ghana de hyɛ wɔ ɔman yi mu no obi ani hɔ a ne ho aka wɔn yɛ nneɛma ahodoɔ sɛ nka obetumi ne yɛde sɛ nipa yɛ bɛpie mu ofie na asomdwe mapa ɛbɛyɛ wɔnom dea nanso wɔkyerɛ sɛ Israel man no sɛ na nneɛma si kɔfa nti sɛ ebere kɛsɛ the state of emergency ɛna wɔnom declare na ɛno aka ho bi borders ahodoɔ nyina yɛatotom ti kwanya bia ni hɔ ma obi aso obetumi afiri ɔman no mu na wɔn kyerɛ sɛ nneɛma ahodoɔ gu so kɔ so ya wɔn ɛyɛ de obetumi bi ade aboa ba saa adehyɛ nyina ho ban na bɔne bia ento wɔn a omugu so ɛyɛ nhyehyɛ ahodoɔ ɔbɛbɔ sankofo no ho ban nti Ghana de hyɛ wɔ Israel man no mu deɛ ntɔkwa a ɛkɔ so nyinaa no soafo a wɔhwɛ amanɔne aso ɛyɛ so se yɛnka na obi ante sɛ wɔn ho yɛ paa bɔne bia ento wɔn no adesmamba na aha na prɛmto brɛ Asem Beba Dabi Tech 102.9 de brɛ wɔ do nyinata yɛde AC di abɔ na montenti bi akɔso aboboa no ahoma tententen so kora na mpani sɛ te akokɔgya nan nti yɛntwɛ man nti ansa an aroma nso kyere dua so gyeboɔ enti yɛkɔ asomfo no mmienu yɛde ano fafa ne bɔ mu ma wakwabra ne asonaba ɔhene kwabra boate na wiɛ bene menua abrewamba Kofi Chumesi dase ebro anya do ekudon to papilo bu yachi dom na eja menua Son of the Lion de jai odusu mu a na opia gum ni ade a edemase anya do apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an amsa, who be the same wife, you tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, Yina. I'm Yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mexano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawi in Fiadu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, man. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine store. Or when you be English nom and maths nom me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a battle pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew. I could tone. How many students? Na eno kradi. What table one
say she wɔn sa asate mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the master school so a here wɔn mu a ɛtufoɔ nkɔ aputuoja station hɔ a ɛnkran danso mine first stop ɛne wɔn mu baabi a yɛtontɔn books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapadie eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma January wa bi. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na aboa no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwede nkrato ya. Odofo, mami misa wasem bio. Da ben na ope brese. Okohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center the amount say enhwemu bia bramie nchen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no bra no ye de kofitem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi asoa no by grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe osai kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugruhura, aye yeme na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma nyuma no, enkoso. Openya wo pie adwuma no, enkoso. Ninchire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye modwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahode ne, ahode ne omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na odi ama me, odi asem ye. Wo so wo dia sene ya metumi ati ato obrani ho hwebi. Ya kede na adi ache na adi asobi. Bebi so wo mo so. Na ni asem o edini, wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma. Asekan enwo ntutuo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa we de ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonye nkire na duma ni ntumpon na mo tumfa abotre odo ensema ya na mo tika eye futu sema yo ne ya na ya ne kire se wo mu gu ani ma se nya sa na mo tie omo ka se aduma na omo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kakaye na ya na omo papa nka wo mo efiri sa abre do hwiri kopum bra wodu obi a bekọ na wodi baba betena se a se de be ya ombe hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa Asem Beba Dabi. adumuni amen Amen. Unim do
kamen nyane hwe hama na ofae no nipa na opata esi jeje baakunya we ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na no sete ade imi aso obeto ade ne de damagimani ko minim do timi ye opeso semi life wo wi asikrampo chese be oba bia ampemi o semi krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamagime obedi medam samum na opeso ye me opeso obomani baako minim do timi ye nti oye sa anu a wanti man to na mhu se ko to abomi be fo wasuntema damagime mi sisi ye na me ye na me so ne nsa na me gi hama nti ne on peso be gem ti me ye hama ne se gem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe enim on se me ye ne sei gem na fa ne kotodwe mu ya ne se opagya na yi ne skirt sei na ne ha no awotre me kura me yam hye me se ama waya hambo plan waya ama me plow. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. The problem na ye ma onya kwenya oba wa bonte oba me bola even ekropon e betina area ba kwa yete ofa ma me ensa me donyame oba mo fa echire we na otu hosa no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpena asem me mentro obi onti muntimi nkyere me mpem odi aye me girlfriend me waru biem what do you baby a open fa ko medi what this kan nyina wi me the plot sika sasika nyina wadi nyina wi amedi wala de me ko mba bia ni sasisa we onu adwane na wafa dwane onu ade achi na wasa ko hwegu we ondi gane ade achi so ondi surplus you ready me chese onu adwane na ade achi ana wako hwe na wano foforo obeba ye ni nsem original ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me diska no ya prema nsem papa we no to one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na asa we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa ebe nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wonu oto ho a obukwa ko no edrewu ase papa ya wo kasa na nimi sa menya papa no hwe me a otohu se me menye enya wo de wo be ka no na busuafo no sa menya omo abe kire be se ja wo yer no ye wo na wo me bro jira ma ya ye from first day me bra no ko school tanoso me ne ko campus me bra no so ka she me chese sister Bema when you 40 years I want a problem with my no. The bia me can't say. 102.9 Into what we say a man about your Omobano or Fampana. I will be man who 3 times physically. 3 times. I some way our canano. Me do your minimum salami. Trabia, me our dafom. Trabia, can you abutrena minya and I'm a junior in San Trabia, come you conipa. I want them on a them and I dash for it. Eno kwa kutoja ni abrabe ma no nti ukoto be eno kuto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e de asi ho no eno de ntoma safom ho dwaye ni dem ho dan no se da ketua bi eno be ma na amenangi ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho I de bounce up and also atena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkara me ko duru nkara no abonte me ko duru yana na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no ene ne bounce pant ndike do ye day ena me nya bo tre gina horom na menti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ena ne boss pant ne bibia ne ke o sire nku a mattress no so ne ma nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so se nkan so ne peti na nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma esi na me hwe na me sa de to afide mi so to ki se dem ho sum ka horo na mi afide na mi hwehwe dem ho na mi hwe na be man datam na be man so sore e kin hono na mi bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o so firi wanchi o firi wanchi na de ba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo e no no be ejuma ana I say oba be gal na mi se wa be gal ntu be gal no abontin wo gal ni ho e na dem ha so gal bia ni ha e na dem ha e na o gina o manaji pan Asem Beba Dabi ile
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wudin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase nkamfoɔ ɛne ntontom ɛne yɛde udin kronkron no arɔfo ne ade hye awia yi yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akɔ aba ɛma yɛn ho yɛ hyiehia aha yɛ otek 102.9 FM sunie ɛnɛ ɛyɛ benada ɛnɛ yɛ busumi nsian ne da ɛtɔ so dunson emfimpinu ne aduonu num ɛne ɛwei awia yɛasɛ hyia bio ne yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no ne yɛde ba abɛsom na dwumadie a yɛdie da biara da wɔ afidie so asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ ɛbrekro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awia yi a yɛhyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abesua deɛ ɛbrekro na mu no yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ɛna bena yi dwumadie a yɛdie oba yɛn social media handles ne so a yɛ stream show no live wadama sɛ yɛ Facebook ne so sɛ yɛ YouTube ne so sɛ yɛ TikTok ne so a ɛna wia yi o hwɛ show no live na deɛ obɛyɛ nie sɛ wo join ne a ɛyɛ ahyɛ ma wunianum nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no bentie hyɛ ma wɔnom enya binsonhwɛ ɛbrekro na mu na wia yi adwenkyerɛ bia a wowɔ fatum wɔ comment section hɔ ma yɛn yɛbɛkan no kama ɛwɔ afidi kɛseɛ so amu bi ate wonka afei o share na wo comment no na wo follow page no na wo like page no eno nso beboa wo da biara da ebehia sɛ no ebɛbɔ wo nkaye ubenya akwanya na wanya notification wo de wadwe nkyerɛ batum ye nyinaa ye besua de na ye nyinaa ye nso ya ka abomu akyerɛ ye ho nso ade enei sɛ ye Facebook ne so a ɛyɛ ahwehwɛ otek 102.9 FM otek 102.9 FM say your YouTube ne so a hwehwɛ otek 102.9 FM na hwehwɛ na so huna wo share na wo like no follow like page no na afei o de comment atum ene enhyiranka mo Be Love Radio for mo Spain mind mu ene we Be Love for mo monitor show ni nyina no nyankopon hyira mo onya mo kese na wontutu mu anamo nso mfansi ene we yi oba United Kingdom mind mu a ye wo GN Radio wo ho ene we GN for am nso mo hweyen na mutie ye wo UK mind mu nyina no nyankopon hyira mo ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Brainy Radio ene ye wo Sahara Radio ene we wonum nyina nso wo UK mind mu ene we ye chiachia mo bɔ mo abaso ene mo adwuma pa ne adwuma den ene oba France mind mu a Paris ena Kings Radio enso ni TV ewo ene we ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ene ye wo Sahara FM nso Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America Brichmani mu ena we wonum nyina abo ademu abiebiem ye adwumadie ni twagu me de Krobea nana Yaw Asante awiei ogi amanie awiei apesemaka nananie ena dai Krobea jata mene wo ahia enti ye ma ye ho ye ahia oba de achia me akra ye ahia o ye agya akra umpom te sai nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na ye de nyankopon me nso me ho den ene ye da foforo sa awiei ye hia sa ye ba besom sa pepe adwumadie yi da bia ye se ye disua de ye kyerɛ ye ho nso ade enti na awiei sa na ye be ye no agya kwa me wo ho na me wo ho pa umpom te sai adumara kwa ya kyɛ ye nenso ode nenso afem ye sɛ wonimu bia ye nso ye ni ho sɛ enipa oda sɔre na sade ekyenwo a saa bre no ade akyenwo no saa bre ndi asie na anim de aka wo anim unim unim sebe obi koda ya a wansɔre enipa no oda ya a wansɔre na ene oni plans ananka obe ya no plans yeah and this wo wada no asɔre ya you are very fortunate ena wiei ya hia ya ba besom hyɛne nso sɛ awiei na napia enso ewa ha ene ye ka bom na ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ye de abesom ena wiei jataba wa ha abrewaba kofitwumasi wa ha Asante miami name wono nso aye yirede wono nso wa ha
awia ye nyina ne ye kan bom ne aba besom na na dai oba de achiam ye won hwe ye aboa kotre enna onne ne ma sebe kotripomponi onfa ne mani agro e won kotre kingdom ni mu opene ma asem o ose sebe Father's Day die duru a sene osonoma ehwahoa onom papa sene jatama ehwahoa onom papa no ono nso beya ma aba fom ama sebe ono nso kotre Father's Day ne mana bodaba so enti won hwe ebre bia no kotre ko adwuma na so ba ne manu aba bepe papa no asem enti ene onu hu no a no mu dina dimrika papo dende awa etu no makoyi on papa sa enti papa no abenya do enkwada no abenya do omo bondo no aba beye kese na dako kotre firi adwuma ba one ne medi agro sebe onipa dasani ni fie ena kotre ene ne ma enso abo wo no sese de America no muntie ne yie onipa dasani ni fie ena aboa kotre one ne yere ene ne ma enso abo wo no sese kire se kotre tidi pate ufie ho unhu kotre kotre pomponi nim kote ba nim ya na ne manka ho eho ena ono nso ne busua te enti wonu mu di agura ni nam nipa fie no omo kwa ha wo mo sene ha no ono mo ba ha ena ono mu kokoto se enipa aye socket electrical socket switch ni bi ena ode abo eda ho kotrebe ma kogina ho di no ode ne nsa no ekwade no ho ena shocking no nti ode tu ni trim se ode beye futua manema se ne manhwe yie na saade no a ebo onipa dasani da ne hono obia ankom ti one ne maidi agora won muduru ho a no aka kire wonom misremu o ahai mo huntokuru ye de da hoi ekwani mu abie obia hwe yie no ankwa ankowuram obia hwe yie no amfane nsa ankọ ho obia hwe yie no amen sa abia no sa na kotre da bi o ka kire ne ma no na we na ne ba wotoso miensa ekọ ka kire ba panyini se sa tokuru ya da bia dada wosori a woka se mienko ho yi tokuru ne nso tumi hu se ebo bi da akire enti se ewuramu a ye betumi ehunu de ewa akire ne ba panyini se da bi o dada se e ma ye nko ho papa se e ma ye nwura ho papa aboye nkokọ e wo sa tokuru ne ho na ne ba no aye na omu nyina ato aso na dako kotripomponi wa adwuma mu a ena ne yere frɛ no ne ho hyehye no ayemtua ba sebe ode ahopre ena ode kasa mewura adan wose ye ba na wotoso miensa na wuo wose adan wose sa tokuro no muntie ne yie sa tokuro no muntie ne yie sa tokuro no akwada na kwa akowuram sesei wo behwede wo ba no wo hye tokuro ni mu na waye pa no a yentumi nko no se hwe mamo nko ho meba ene wo dimirika wo firi adwuma mba beduru onipa fia ono nso na busua bebo sesen no ene wo frɛ ne manka ye ne ka ne ho ene wo mkogina tokuro ne ho ne ne yere ene wo se nkwada omusi eja osi sa tokuro wei di asem na meka wo ho de kire mo osi papa o ka kire ye se sa tokuro wei e ma ye nwuram ho na bapanyini no be kase papa minua de bia wo begina haka ho asem se ye nkɔ wuram na wo hunu no se ebon de kire ni ye nkɔ hwede ewo ebon no achi oye very curious wo tokuro ne ho obesu ohunu de wo tokuro ni mu obesu owuram no wo hwe adekode e wo tokuro no achi no ono nso tumi e de aka asem osesa enu akowura tokuro ni mu nye tokuro ni mu no osense hwei ose ai enye tokuro ni mu no akowei ose ai afei empofiri mu a na nipa eba enu ose mu hinta enu mu hinta ye onipa beduru ho no ohunu se kotre ehye tokuro ni mu a wawuo no
ɛna onipa nso frɛ ne ba ka kyerɛ ne sɛ paa baabi brɛ me ne nyinaa na kotiripomponi ɔne ne ma no ɛne ne yere ɔmo nso ta baabi a ɔmo hwɛ onipa de abaa no ɛwɔ kotreba no ɛtwe ne firi saa tokuro ne mu ɛna ɔfa apraeɛ ɛna ɔprae ɛna ɔkɔtoo kotreba no twene enti kotiripomponi ka kyerɛ ne ma no sɛ mahunu deɛ nipa nso abɛyɛ ai aha yɛ ne fie tokuro no ɛyɛ onipa na yɔɔyɛ onipa de yɛ ne ho adeɛ onipa aba bɛyi mu nua no wawu akɔto no atwene nti yɛ a monhwɛ yie saa hwɛ yie no a wɔka kyerɛɛ ne ma no ɔde yɛ asɛm ka ɛna de ka kyerɛɛ ne ma no montie o asɛm a kotiripomponi wɔka kyerɛɛ ne ma no ne sɛ ɛnyɛ ɛkwan biara wobɛhunu sɛ ɛda hɔ tie ɛnyɛ tokuro biara wobɛhunu sɛ ɛda hɔ ɛnyɛ pono biara wobɛhu sɛ yɛbie ɛna ɛsɛ sɛ owura mu mu nua ne kɔwura apono a yɛbie mu ɔkɔwura tokuro a ɛmu da hɔ mu ɛnɛ mahunu de ato mu nua no asɛm a kotrɛ papa ɛka kyerɛ ne ma yi ada nkwadaa no tirim abɛsi saa bere yi enti ɛden sɛ wobɛhunu sɛ tokuro a ɛho nwoɔ aboa kotrɛba wobɛwura mu onipa da sɛ ni fa toto abrabɔ ho ɛnsɛ sɛ wɔwura hɔ ɛnsɛ sɛ na wɔkɔ hɔ ɛnsɛ sɛ saa beayɛ no tokuro no na wɔkɔhyɛm ɛnɛ wakɔhyɛm akɔnya ho asɛm fa toto wɔ ankasa ho adeɛ bi yɛ a wokɔyɔɔyɛ yɛ a ɛnɛ abrɛ waseɛ ɛno ne saa tokuro no baabi bi a wode wo ho kɔwura ayɛ yɛ a ɛnɛ yi wanu ho ɛno ne saa tokuro no wakɔhyia wuwuo wakɔhyia w'amanneɛ wakɔhyia wo haw wakɔhyia wo sɛyeɛ ɛno ne saa tokuro no wotumi hunu ɛpono yi deɛ a sɛnea yɛbia to hɔ yi ɛmu na ɛfɛ ɛmu ne hyerɛn hwɛ nkanea ɛwom ɛnɛ wowura saa pono ne mu no woama bio wakɔ akɔwu enti onua ada sɛnea wotie mie yi ɛnyɛ tokuro biara yɛbie ne pono ana ɛkwan biara yɛbie ne pono a ɛmu da hɔ ɛna ɛsɛ sɛ wo nipa da sɛnea wowura mu ɛyɛ aduaduam ɛyɛ ahunakyire ansa na wobɛwura mu a wawura mu awia yi Krobea masɛm nie ɔbɔ good monica sa ɛda ase bro yɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa titiri ɔmo a ɔmo abiebie mu sɛ ɛda amoa wɔ maizi kora deɛ bɔgaa na yɛde frɛ wɔ na wɔyere dan na mo abiebie mu wɔ hɔ akora ɔno sɛ ɛna cosmos yɛne ayɛba cosmos ɔno nso ne Mr. Bio ɛna Joe Kujo ɔba airport runabout gas filling station hɔ a ɔmo nso abiebie mu paa Abis corner nso abiebie mu ode ehyi nso abiebie two gas nso abiebie mu wɔ two gas ɔdo abiebie mu mo amabie mu nyinaa yɛ kyia very good ya modin kra ya wo kyia wo ka kyerɛ wo mo hɔ no sɛ ya kyia wo second chance for organizing shop ɔno nso abiem director ampofo kyia wo mu nyinaa okay kra ahun sɛ Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ yɛtuufo ne sɛ wanti a wokɔ antiade nokorɛ antiade ne nyɛ kuro biara ɛtwɛn wo ɛberɛ akotrɛba wo wura mu wieɛ no ohu adeɛ bi a anya ne dɛ nanka onya nanka ɔbɛsan na enso so na wɔsan a na enye yie akodura wodi kan awura mu awie afei de ɔteɛ no enya ne dɛ na enso na wɔsan a na ensan saa bere na abɛn tini mu ɔse mehu yanka na enso so na mehu yanka no na aka achi afei ne wɔhyɛm na wɔpere saa ne teɛ ɛwɔ nipa abrabom ebire bia ya maame mo ya papa mo ya wofa mo a omo di nkan no ka nsɛm bi kyerɛ yɛn omo tuye fi ɛfo bi akwasi menkɔ ɔsemɛkɔ akwasi ha mesi enko hɔ ɔse hɔ kra na mefiri bai wo tu nefo a wo kanya nsasɛm kyerɛ no sɛbi mpraduasa no ɔno so wo ka ne Jimmy nyansa ɔbɛkyerɛ wo sɛ ɛnkane na yɛnkɔ a ɛnɛ deɛ yɛkɔ nya bi na ma yiye ɛnkane na ɛma ɛntwempena mienu a ɛnɛ deɛ yɛde ti
ti dating na ba mu ne de yetimi date 1 2 3 ene o date 1 akra na chese wani mie ye ene saa na ekọ wo obetimi a date mi ensa ene 9 no a wo mo anhu na chie na chese wo ye fast ene ene o ene ene ena awale go bebre ewuo bebre enuabode bebre ene ne ma ekoso a ye mpe no se yetie ye maame ene ye papa nkasa se ma ye nkwa ka kotere tie ena nka wankwa enka wonya nkwa o ebire bia ye se afutuo nsa kire nipa age se nsohwe ebi wo ho a nsohwe bi wo ho a ukomu a wumpie o Ufi upia na ade be nyansasua na wuzu e sachira o na uko wuzu e sachira no wei kutire bei se wo wura mu na nke ehye ne kakra na nke opie ya enko de be nyansasua na we de wura mu no na wawu de wawu ye nyansasua wei ndi wa woji ho akyinye se eje se nsohwe nto ansa na wasachira no ebia na nsohwe ndi na akwa de se kutire bei de yo na akwa ye wawu ndi betumi dia tie ni o maame ene papa kasa na nyansa medasi eburu awiai Francis Ejay mehu se wa join ni show no osana na ya Krobea Asante awie ma ha bio ene eye Lucky Tuesday ene ye da Awurade Nyankopon ase se wode ye nkwa asan afem yen na ya Krobea Asante me nso me ne ma bedwafo ya bɔ ademu ha ye nso ye hwew Akinola Savior ono nso abaso no se akrakra bie wada me eburu me mo aha o na anu abedwafo mo ho tesen ye wogidie se Nyankopon ya dom ho ye ene Francis Ejay no se akrakra bia ene Franat Plus Enterprise ye wokegetia ene ye wa ya bɔ ademu a ye nso ye hwew pa ene ono abedwafo nyina ye chiachia mo ye bom abaso ene won so da ne da won semo a wo ka kire yen Akinola ene o se akra ye nso ye UAE ene yewo sesei de eya ha enti ye mamu good evening enso ewa ha ene Yusuf Islam Shashi ene o se akra Krobea ene wie maamo piafo ene oba barena yenso ya bade mu ha ye tio ye sre Nyankopon ni nhira na ho bambo ne nyinkyere ene ne nkwa husan se na Krobea enkan ene na tachi nsu nie ene o se akra Krobea ma ha o ya mo akwa abansu bio ene me de me ma good morning e de free Ontario Canada ene se oba ha yenso ya bade mu pa akra Krobea ye hwew na chia me maame ene me papa kwaku manu ene nana ya wono mo atweba hwediem na no wono mo mfa odwuma die eni agro Nyankopon nya okese Sandra nso nie o hwe ye free kentenkro no ene o se akra Krobea yi chia me papa ma me wate nana kwabena me yawo ye otosumienu chia ne mame mate o papa nso da ase je so wate na wie se waka no na onso wachia no Innocent Kwadwo eno ose akra Krobea ma ha da bia wafutua ode mayen ewa afidie ne so no na ekiki yen ehye yinkuran na Nyankopon hyira Teddy ena ono nso ka se no ose I greet you nana professor ya wo boy de esemidishie bia menene ko Sims near your professors time and you school no kire se course bi e wo ho a ye frɛ no CRS miyebi so bible no yeso no ko from bible miyebi okay na oba na ye o kan professor abene no na akai me na ya soa bible ya soa pamphlets any notes ahodo agu ho ye na oye CRS teacher na auto questioner enya wo answer na wo expect say class no bi abe answer na ye de ma because ni ye sheda ye research ankasa professors no ye professors no me papa wuntem ba me ma me nso ya de se nyam papa ewu ya ebia nanso de ebesi bia ye de ebesi bia ye enti wo ka professor we no eno akai me dabi se ne na na de oba hai wa firi mu yi de ode mo abonwum yi Kompadu Nana Kwame Ampadu obetena amanim ha na ode Asem Beba Dabi eya abasem kan osi nipa ate ho a eya akai wo dabi enti Teddy onso mama kai me dabi Nyankopon hyira wate na onye okese afeni mahu no
Your friend is Zach Bamba. We know your friend is Zach Bamba. And also yeah, another professor. Boys are come up now Sims yo. They say they Sims ya ye. Na no me ko drobo fa Sims. Me shede si ko rewrem. Ye bra ye no ene nkwara no na edie. Na mu disu aba. Omu disu aba. Ye tam no ye da classroom. Ye tam. Commercial tam no ne da classroom. Na nsuo kura ne ni bi wo Sims sa tam no ne ye kokwaye bi mu. E wo school na se torrent na chi kwayem. Eho ena ne ye ko sensuo. No school father no we dey ko nsuo. Ugo dware wo nsuo mu ho a. Ope wire mu dware a. Uwie a. Na wa se bia bla school. Sa tam no ne emfa empaboa nhye nko sensuo ni mu. Ebreko. Zach Bamba enewa mama kabinchi. Say Zach e Japan. Hey. Japan. Yeah. Enti Zach, a very good afternoon to you. Wow, call Sims be na wie me catch us all your defo ate. Mary Cruz yech. Na huza wonso aba ufri medoma alaji koko Pensgate eno osi akra Krobea apese makana nanie Krobea jatanie medasi eburu medehye cash na huza wonso aba eno osi akra Krobea romfo yenso ye waha ya yenso ye hwew. Good afternoon dear Victoria Tachiwa na ka say good afternoon Yankopon Israel. Kwadwo doc ana kwadwo DC ono nso ewo akwatia line ene osana Krobea Yankopon Israel monyam kese na nakwasi onso wo UAE ene osi akora chiame boss Azure Peter Mame. Hey Azure din na obebo no ha no obese kile ntua be pie ha na. Okay we are out for yeah besom na mewo abaya bi wo manim ha abaya akwaba eja to say nyame adom pacho me ho ye de nyame ase udi de say mawura pacho from Millicent Mayuba monhwe ma ade no mra soro kakra ma ne mame Millicent Mayuba Mili ufri he fa ne bae pacho me frɛ Kropon na ba atwuma Kropon ho na ate na ufri he me free tatale ti we di eni basare ni Mayuba basare ni ba minchi won tensere ho ana ya tenanti ti ya be wo kra won tensere ana ya do ufri tatale na bae oh okay mani nsan wo wawo pacho ma 3 wawo miensa say unsa and so share na abeka so 15 years yo say unsa wanyini atrohwe wanyini apua 46 years wo 46 years fa ne to so yimi free so ono na hyiren fa ne to so ade afa ne ehwe wate ana wo mpe de afa nhwe hwe we are say wonam ne ehwe wa eye ma ne house ni pe ehwe ati ase do da Trump kra wonam ayehwe no ina na say na nti se wo onam am ye hwe wa mo ani nye de efe ne na no abaya bi nani abre ko adan a menam na bra na hwem sa na say o bodam ko de efe ne ehwe ya kura yi konam say we ni ehwe wa o bekun ko ne ehwe o matiefo hwe ni bi atiefo mo mehwe no 46 years wonso se wonsa kama bio wow waware pacho maware ejai adai ahofe de okoi na usubai de waba na pacho David entesa okay eni enya abotre mame ena wiei wankasa no aba yanim ha ewa afidie yi so kyerɛkyerɛ wasemu adekode ede wo ba afidie yi so no ka kyerɛ me na me ni matifu ntie bi ka kyerɛ me de na de waba pacho de me bae ne se me ware abrantie bi hyase entu nsi mfimfini hyase me ware apana Dennis 2008 nti mamienu e ba ware num 2016 ena onya akwanya se oko Dongote
adwuma ne bi nti omo fa no na obekọ Nigeria nti tama oba abekọ no na meka kire ne se Dangote cementi pachan na meka kire ne se me ne me ma no nko ana ya na ye wo fie ha nti nyame ya adoma akwama wo ye omo ba be ma no mekwa akosra me sister wa Accra me ne nkola no nti me kan no ka kire obisa me se me wo sika na me se lorry family be konko ade nye problem e bim no koye ti nkura no man kwan na me so me call Accra me wo hwa no no frɛ me no Nigeria e no frɛ me bisa me se me wo he e na me se ma ba Julie ho wa Accra ti wan Julie ni ye hwan Julie ni ye me sister okay wan kan bibia bim e no ka te call no nti be 2 weeks time e no san frɛ no se mo da so ho na me se ane nti anwumre no frɛ no se wa ba be dru tema na me se da nyame ase be 7 mu na me se da nyame ase se odo wa ba be dru nti be na anajo adana nsu otopa na me ni Julie ti ho se e no frɛ no se mili fankra no na hia me 37 ye kokuma se na me se papa me sero ade asan nsu so to na sabre we minimum kran ha yie me da de nkura ya ba be hia 37 me akokuma se nti me sero kɔ nyame ya adom amande me ne nkura no beba sa da de ye da be na ye Saturday nti phone no so de okasa bebre e na okate no e na osan frɛ biem nti o frɛ na me ni Julie da so te ho asem obeka an sai oba warefo akwakotena wonu ya hya woni we ya oni kunu ne nkyɛn na mudi nkwase asem ho se me duru kuma asigyaw na se wa ama oba e ma me fie ho biem pake oni ama e ma fie ho biem na me se e de asem ti hwa na me nua na je phone no free me nsem e no bisa sa pa na ade 2.9 FM enti aware enti me kan se me ni million na sa me ma no sori mfa nsuo we mu na onfa nkola no ko se bibi kosi a hwa na ebebo ni din ko nyame ya adoma meja no kwan ama na ba nti okasa bebre oni Julie hamso e wo phone no so saa nti omokate na ne bra ba ko so e police ni wo boko braima e na yima frɛ nti ma frɛ na meka se yima se ni se na wunu aye o na o se na apa na kra du ba bi o ya de bi o ho amenti ase fa phone no ma o sister na me ne nkasa e na me de ma Julie no ne Julie kasa ya no pa me nua ne kyewa na me nua ne ti ase ti Sunday anopa me sorry na me si me niema na amanfo frɛfrɛ me Julie say Amelia ada na amanfo frɛfrɛ wa won fa phone no ko fa hwɛ me ko fa nipa numbers ahodo be 7 na enye kwasi ada ne nso na na so be kuma se no na me se me badwoada na so be badwoada na me se be badwoada okay enti me fa phone na me hwɛ different numbers e wo me diary mu a eda me dem no numbers no we frɛ na we afrɛ nti me peki bia nso a me fa na me san frɛ nipa no se an ukunu afrɛ me sɛ wakwa tena Accra nti me kan kyerɛ sɛ hwɛ no ama fie ho biom na aba fie ho a moja begu nipa be 7 ehwa na ma me so afrɛ ma me frɛ no so kan asɛm kɔ na me sɛ anti ama na then is there na ɛha no na ɔsɛ me kra me nim ɛna me sister de me di na chi so frɛ na ɔno so kan asɛm kɔ na me sɛ da bia asɛm we de ano ɔden nti hwa na me fa sa na elder nso afrɛ me ma hu na me frɛ elder na da simili wo wɔ he na me se da me da so akra me mayo na ɔsen ɛne atwɛn kakra na asɛm a wukunu kan no de odi nkan yɛ ma ne twa mu no asɛm kro na na ɔsan kan ti me srɔ sɛ wo be bad na de atwɛn na me se da me kra me man ne na ma yɛ ma dwen sɛ nyambo ɔkyena Monday na meba na ɔso de atwɛn na me ne nkasa ansa na me se elder de asɛm ɔsen wakɔ akɔtena hɔ ɛna ɔno atwa mu aba eja unti se wo ba dia e ma ne fie ha biem wo ba pe ba bi a wo kɔ na me si o da mate nti ade a chen Monday no e na me frɛ no wa amfa e na me frɛ elder se elder me pese me bo no se yo wate bra nti bra bi so ti fie o frɛ no bonsu one ne yere sister ya me frɛ o mo no mo se mili twen ansa na Dennis be kɔ na okɔ wi a na wa ba na me se bra bonsu di asɛm na o se on de ontumi nka asɛm kro na boys bi so university for boys bi so ti fie ho ba ko de no phone o record nsɛm a me kunu na na busuafo no kan ye nyina enti me ba bedru Tuesday no sabre na anu kunu te hen net IPT Church of Pentecost achi ho na ya besi fie a yete nti me bedru fie na boy ni yi phone o se antimi libra asɛm we die ya ware sɛ me mfama no nka na wa bra ne betie nti boy ne de record ne maame no na kyɛ sɛ me nkumanfo mienu akwale ɛna agavase ɛna abegyina fie o me kunu ka ho
na bema bi so ka ho bata ono ne de na menim nipa kro asem o ka ne sai okọ konfo no okọji aduro no konfo no ka che ne se wanya na yere na obeku no na yere ne ye baifo enti apana oba ama ne ntena fie ha ontum firi fie ha eno no sa bema no so standing kreja ya no boy ne sa record say me ba ya amfa dan ma rent na oma me 5 million na ya ne ye hwan ya ne ye bonsu ne yere o ma be han dan o muti fie ho o ye tenant okay ena me si yo bra matime da se no sister mili mesro ukuna ase me ma na nti ona me si yo matime mbo odin nti ma nka hwe ena me call elder ho nti me call elder ho na me ka che se elder me ba e de ma ba beti ni ona osetena se na me no nkasa nti me tena ho na elder be ka che me se mili ukuna ye baako wa ye mienu first one na me nyem ode wire ebo me na me nyem 3 months obo me ma me hu nyina papa ye ma ye de me ko wie Madonna hospital me hu kwankra fa so de me call hospital ho me ko duru yepo omo se ombe china ansa na omo ahwe me na me ka cha doctor ansa me sere no on de on hwe me na on ja na life ma no ti anu ye baako second one the same thing on sa bo me sa me de me ko to hospital ni nyina mabusuafo na betua yi me nti mili ukunu no waka no obeye nti me sere waba no hwe wo hu so yie aida sa obekọ ma me mo ho na asem no twa waba ananse hwe kwan a obefa so na mse adamate na me san ba afie nti me ba afie a me siesie fie ho na bonsu ne na yere so firi asore ba o mo ko pambo asore na o mo firi asore ba ti sister ya ba na o se anti mili mpacho bra na me koe na o se me sro me ni me kunu papa wa ya amaye no ye mpese be kwa wie bone ye sro ye be handan ye ntimi nka fie ha asem na wukunu ko no kraste na odija ese dan mienu da ho ye mfa ma han na ye mfa 5 million ma na fa sesa wo na o ma firi fie ha ente sa na oba moja begu na msi sister ya matime da ase na brabo nsu kan sa ye de ye ntimi enye sa ade na opambo ankyere sa ye ntimi mfa obi dan ma ma han enti wa hwe de obeye wo na msi yo mate na me call me ma me ho won tensere ntimi call ye na asem kro na wa kan kyere me ma me dada na maame se mili wuni mu kunu dia na abeye na mse me pake me nyoma na maba fi se de ode ye me no enye first time be free ne nchen wa IPT ho ai akọ mabusuafo ho because obu me rough ni nyina so na makama no atomte ho otumi bu mi ya ma me ho pa amanfo mo te nchen na ba be fantoma de afla me ho pa me ho pa e wa abonten adwubi ne bram sometimes om na be fantoma de aba be e bia na won hye ebia na sada first day kwa na me nhye ho pa ye me ho pa na me nhye because na me wodem e na ode to a me wodem ho e na won so di pie na me di mirika se me pie age me nkwa because otimi twese kan so ode be wo me akume enti adwubi ne bra no ho pa ye na esa wo ne bra ne hu bibia ai sa bra ndi na me nwene no kra biem na me dwene me nkwa ho ne bra ne de adro owo kuma wusesi a me kase omo na je me okay enti e ba sa na me call intensity enti me kodu na me ka che ma me se asem we de ekeka kon nipa no waye mi bebre se mi tifie kura na oba na me yam hyehye me ni ahoto enti de beba ne se mekọ na me ho ato me na ma me si yo wate me mfra me bra mpanifo mo mama ne na me bo mama ne na mo se o mo so ate o be frɛ no nti ade a chia no pa na me san ba IPT biem se me beboaboa me ne ma ne nyina no me ba na sister bi ba se opedan na me de dan na ba kuma sister 1200 12 million na me jiska no ti me jiska na me digina so se sa me ne ma nyina na me de contensere ti me call na me call me bra pani o na ye yabusuya pani a owo ha sesi a me call ne nchen odoma na me de call to me bra na nim me bra na friend o ka chen so oni adaje ono wotema o ye na dwuma onya kwan ma o bra friend hwan me bra friend ukunu no apana Dennis wa ma na me bra kan se me ma na mre kakra na msi yo mate o friend to aso 3 times o ka chen se oni time a o ba be di sansem hunu we achi na ono de obi a onim ne ye me papa na pare na de me ma na aware na apart from na pare de onim obi a wabusua no mu biem na me bra se asama wo kan de hwe yi o o se on de waka no no e na ko Nigeria e na me so me ko handan o saboba e na me ko tena ho na me ne me ma o free Kumasi ko Srim e ko Srim saboba e ko tena ho se me hwe me manti na sister bi ma me force me kokoton a na me de hwe me ma ne nkakra okay nti e wo musa me di pa nkakra sa na akwanya bi ba ma me se nka me ko Dubai akwakoye adwuma kakra me ko Dubai me ko Dubai me ko January 25th January anche bia na corona started
nti me wo ho na me maame so frɛ me sɛ o ko stream na ɔde me mana kɔ apanafie hɔ de ɔmo akɔ akɔgya ɔmo sister pani enti ɔkɔ akɔyɛ yi ɔbaa no aba bɛfa nkwala no na me maame gya nkwala no hɔ kɔɔɛ me frɛ me maame phone na menya no phone so abde ma nkwala no so me frɛ menya nti one day me sɔre na nkwala no wɔ Facebook na me media yɛ den ɛna me soma me nua ketewa baako na ɔmo wɔ Facebook sɛsɛe ɔmo atwa ɔmo pictures da Facebook ɔmo hyɛ school uniform foforo na ɔmo da Facebook ɛna me soma me nua baako sɛ ɔnkɔ bisa me maame sɛ na yɛ den na me ma no ɔmo akɔdi school foforo mu nti me maame kan sɛ me nya abotre ɔba saa da na ofiri strem bai me maame beduru kuma se na ɔfrɛ me sɛ ɔkɔ na ɔde nkɔla no kɔgyaeɛ no apanama ne mpana efiri bolega aba bɛfa nkɔla no ɛde ɔmo kɔ bolega ya bɛfa nkwala na fi IPT ɛde ɔmo kɔ bolega ɔno maame nya awɛ na m sɛ saa de a mempɛ lɔre fɛ ma no na ɔnkɔnkɔfa me mamrɛ me na baabi a makɔdii deɛ ɛnya ade a mɛtumi asan ba m'akyi ɛna ɔne me wɔfa mu nyinaa kasa na ɔmo kan sɛ menya abotere na nkora no baabi a ɔmo akɔ akɔdi no sɛ ɛnya abotere a yɛnhu kwan a ɔmo yɛbɛfa so a yɛbɛgye ɔmo because bɛrima no wɔ Nigeria ɔni Ghana nti baabi a nkora no akɔ akɔdi no ɛhu menya abotere nti me ma ɔmo pɛ bɛrima no namba maame ɛna me frɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ama ne mpana no aba bɛfa nkora no sister no yɛfrɛ no me fini din kakra to aso nti sister na abɛfa nkora no de kɔ na me sɛ ɔmfa me mamrɛ me ɔsɛ ɔmfa nkora no mma ne ɛmfa machina nti na ɔsɛ menya abotere because me yɛ ho hwe a ɛnyɛ yie nti me hyɛ aseɛ sɛ me ne sister no bɛdi nkɔmmɔ nkakra nti me ne sister no kasa no kakra bi ɔsɛ na me ne sika me de hwɛ nkwala no ɛna bɛrima no ma ne me sika ɔnyɛ sei na obi a me ma ba bɛdi wo nkyɛn kwan bɛn na afa so bɛfa nkwala no afei deɛ bɛrima no ma ne ho na ada ne me yɛ hyehyeɛ na me ka asɛm ate nti me started sɛ me ma ne sister no me di nka ma no 500 cedis nti ɛkyerɛ na me san bɛma no 400 nti ɛwɔ mu a na bɛyɛ 1 month me nte me ma ne nka me frɛ bɛrima no ɔsɛ ɔmo wɔ maame no hɔ maame no so me ma no message a ɔma me reply saa maame no so wɔ mpana foforɔ wɔ yɛgyi a ɔne saa nipa no nɛte wɔ yɛgyi nti me ma no wabɛfa nkora no de akɔ akɔma ɔno ne baabaa ya Miriam ne me ma no nɛte enti wɔde nkora na firi bolega hɔ Lilian afa me ma no akɔtena bolega ɛde ama ne ba Miriam ɛna ɛhwɛ ɔmo na ɔno akɔtena ne mpana ne nkyɛn wɔ yɛgyi enti me frɛ apanabɔ na amaneɛ sɛ na mate ɔsɛ ɛnyɛ nɔkorɛ na m sɛ okay baabi a manya abɛdi me yɛhye ɛnyɛ yie nti saa de a nkɔla no manya akwanya ne ɔmo akasa baako na me ba baako ka kyerɛ me sɛ ma ɛyɛ abrɛsika na ɛyɛ anakɔm die ɛna me ne sister no mebusa me sɛ adwuma bɛɛ na ɔyɛ na ɔsɛ adwuma a ɔyɛ no deɛ ɔtontɔn nkatemɔle ne nneɔma ba ne sika ne sua ɛna me sɛ sister deɛ aduro no menhu deɛ mɛyɛ mɛma wo sika ma wode aka wo sika no ho ne fa yɛ adwuma na mmom me ba ɛmfasoɔ no mempɛ ba me sika tene deɛ mɛgye ma deɛ na ɔse yo wate ɔdamase na me ma no nti menhu kwan a mɛfa so a na mepɛ sɛ meyɛ bibia sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhwɛ me ma no yie ana wo kan kyerɛ sɛ ne ɔmfa wo ma no nso nkɔma wo maame maka bibia ɔsɛ ɔmfa nkola no nkɔ bɛrima na ɛde nkola no abrɛ no bɛrima no nso sɛ nkola no nso wɔ Nigeria ɔmma nkola no nsa ama kuma se ne mma kyena me maame nso kɔ bɔlga oni baabi ɔkɔ akɔhwehwɛ Lilian ɛkyerɛ kwan enti wo brɛ ni sika enti me brɛ ni sika no de ahyɛ na adwuma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya mfasoɔ ɛde ahyɛ nkola no ɔmfa me sika tene ne nto me hɔ enti me ne boy baako kasa already nso na me ne bɛrima no akasa ma ɔno nso sɛ memfa sika no mmerɛ sister no enti me de 4,000 brɛ boy bi sɛ ɔmfa nkɔma sister no ma me na boy no ka kyerɛ me sɛ ɔmfa 4,000 ne nkɔ na magyi me dodo menim nipa no deɛ nti na me de 4,000 ma no sɛ ɔmfa nkɔhyɛ adwuma mu enti ɔde 2,000 bɛma no ti boy ne kyerɛkyerɛ mu ma mbɛte aseɛ ɛna ɔde 2,000 kɔma sister no afɛ de menti sister yi nka biem ɔgye sika ne wie menti ne nka biem mama ne sika sɛ ɔntɔ fon ma me ma ɔntɔ fon no nso na akɔyɛ nsɛm pii nti na deɛ bɛyɛ no sɛ wɔ sɛ me san ɛba Ghana nso saa time na bɛyɛ lockdown because adwuma me kɔyɛ kra ma ntumi anyɛ nti hɔ na me ne nipa na me ne yɛ adwuma meka kyerɛ ne sɛ baabi a me ma akɔdi no me mpɛ nti mesrɛ na adwuma na me ba bɛyɛ no manya anyɛ deɛ wɔ sɛ me san kɔ Ghana back ɛna nipa no ka kyerɛ me sɛ wɔsrɛ me a mema yɛmfiri lockdown no yɛfiri mu a ɔbɛgya me kwan ama maba nti lockdown yɛfiri mu wie no na mehwɛ a meni hwee meba Ghana mentimi nyɛ hwe dan kora mentimi renti bi
nti me ka che ne se mesere no ene me ya adwuma kakra na sandru January a na maba me ne me maame kasae me ne papa no so kasae e ma me ne apana no ne bra e kasae bra Bismarck wawu e na bra Bismarck ka che me se wate se dru se me ba be ba enkra no school na yenya ndi o makwa akotumu no obepe dan oboga ho amma ba betinam se de be ya me man beto aso akọ mu school na mesoma ye adwuma ti Jimmy e na mesoma si yo mate enti January no ko dru 25 January e no mu twa ticket ma me na me stand ba Ghana enti me ba bedru ye no na nkra no o mama kwan me bedru ye me beda apana ne fie sa ada na sa ade echi a on kire me ba bia me ma no na me nko ti ade echi na me fa aka akọ bolga bra Bismarck pe dan na ma me kodru school for penny for ni nyina na me kasa say me ma na build nti omosre me say me mpe ba bi ntina na me nhwe me ma no na me hu de me ye na me say okay me manda achi hia me ewo bolga ho Sacred Heart International na omone me kasa ya na me ma Bismarck pe dan no papa na na tua dan ne ka apana Dennis na tua dan ne ka na me ne nkura no kotena mu apana nsi bolga one whole year say bi obehwe ma na so oba behwe me say wa fira kwantuo ma ba no anu se dan na warranty ama me no warranty dan semeda hen okofa ne mattress da bi ende enye hwe e de ba beto ho enye hwe me ne nkula na ye beda so saa sa fine ne nyama aka nyina mi ana me to bibia ye bibia enti me koye container ketwa bi si sister Lilian no na saa se so say me de ton aduane nkakra afede papa e wo mu a be 2-3 months no the 200 cedis aba on shame ne nkwala ne yie me be jare me frɛ na o mfi me nti bra Bismarck ne be wuye e no mo ba na sata no agya wade ana se no ono ne gya no agya me dada no agya me me na ma me hwɛ nkwala na me de kopie se me ko Dubai ko dipa ne esasa ne yu hu frim se won hwɛ wo yie no won ka ho enti won hwɛ ne ma sata no abusuafo na frɛ ne se o megya me ma omo ose oma enti no onyaawo na emomode na no na aka se wagyawo amamre kwan so de onyaawo afi na wo kasa to aso enti bra Bismarck wuye no e na omunyina ba ye na yekwayi ti yekwayi na ye ba anwumre no e na oseme no aduane na ne de obeba ye fie ho na mse yo mate nti me ba no aduane me ne me ma ne te ho e na onu oba bi baaye oba beduru ya asem obeka ache me ne se wakwa ware oba we akoye no na amamre nti ode na ba kire me se girl ne te bolega ha nti se mi hu se me kra no na mse yo mate ti girl no bo ni din kire me Prudence e na ja one oba no ko e na ka me ne me ma afede na boga tena ba din ama me ne me ma no hwem 2 months 3 months no the 200 cedi e to da ofre na ma ware okuma asminti me mo akohoma mienu nti fa me ma bre me bibia no ma fra ba busuan fa aka acha mo se ye nso a obolega nti sambra na me hwede e ko na emoa me na me start me sole se ne sa de a me ne me ba kuma se enti on pedai mai no ka chen so onya dai e ma me e woni fie ho me so me wa abusuan me nkoma abusuan fo ho na me se sa de a me koma abusuan fo ho de a dan e ho no me ni nua mo ba e miensa na e ko dai no enti nkwala no nso de ni fie ho dan ho ho de me man nkwala na ba betena ni fie ho na weekends bia na nkwala na ba me ho no see you na me ne nkwala na ba ye ba 19th December 2023 na me den kra na bre na me so me kwotena mabusuafo nchen enti mabusuafo afre na oma obi afre na omfi ode nechena enti last year October 1st na me ofa mo kan se sa October 1st na 8 years a opamo mi si abonti ono me kan hwe nkire omo ase wagya me ase onya me omo ntia ase enti omo e ba na na so no mo aba betie de ekro enti me ofa mo firi sunyan e bai ene ne be kasai apana bunkotodwe o me ofa anim ka kire ne se onya me na nya me chena 8 years na oti wo ba bie no ono nso tini ba bie emfie nwotwe 8 years ene obunkotodwe sasai se opa me ofa mo chew na onya me enti ofa mo de ofa mo abeka ni nyina no omunya bibia ama ne nka na obema me dan ofie ho ama ma ba betena ho ene ofa mbusa ne se oba betena ha se obehwe ne ma na se wo ware no ose me ware na aka me yere ho na abaya bi wo fie ho me ware na aka me yere ho na ose na abaya we ni we ho na ye wo yere ose amili na ye me yere na ofa mo se omo de omo mpe problem omo ko na omra na omo ne nka de wo ho e ma no ko bie dan nyina kire ofa mo na ofa mo koye be 1 year nie
ọma frena wanko nti me so matena se adwene ho hu se enkwase abuo na obu me because oye me ho ade amamre kwan so me de nsan abre ne 2 times o se onje ensan no o de bre ne se nkonye me de bre ne se onje na wale no mi hu se me ja wale o se onje ne nsan onja me so me ti hono onhwe me onya me hwe enkola no kra o se o hwe me ma no me ana me toto enkola no ho ne ma apart from school fees books ne o school ntare de aka nyina me ana me ye entimenti ase and I'm saying the Baba Damo say, Miss Nadaroma, O Meja, me mamma busiafo. Neja padia na me cocoye and a madani yalephone, on family chef and mammy, now onya quine while and I'm so me mommy bra. A japadia ben, a quiet me qua warren no. Na yet ye boakwa mercrew, a queer le fee. Inti no half plot, either she a boy IPT ho. Time warren and re na sa second week na ye started say ye young wedgman, na oniska. Enti me ana na me ye labor me so amota ne concrete adanse fo omunyina ate ase IPT ho fo nyina ni masem wo ya making ehye bo IPT omomuti ho nyina elda obi bia ni masem wo ya making okokwan so no endorsement one bag ya me na me ye labor amani pa no nyame adum ye sifia kese emienu ekire de ne ye 9 rooms na animu nso de no so ye 10 wa mama single room mitimi ko bunko to dwopa ne chew say o mama just single room na nka me fa ma rent na me fa sika ne nya adwuma o say agise ono awu ansa na menya ne sika edi me ye hiafo abusuafo me papa na onim obi a biem ti me masem no de entimi nko ba bia nti o ka me nka hwe na me nim say obehwe me ma ne yi ama me enso ma sha de ekwa na ekro kwase ebu no obu me nti na wo say me ma bibia ba ewiye enti mili se ye ya ye kasei woni apana moja awade ana munyae papa me awarende minim say ejai onje nsan so o se onje ensan me de akọ 2 times o se onje me wo famo ye madansefo me wo famo te ho e no so bu nkotodwe se nsan onje ne na enye ne chena na onde ne yere ne me se amamre kwan so owu na se meni ho aye ntimi nsie ne ntimi nya na yi nti onje nsan na enye ne chena ono nso a onhwa me yare kra na me friend phone so say na me niska o me ho kire me yare ma me niska nko hospital o se enye me kunu no me nkope me kunu nye mi kunu no no ntumi nhwe me ono a obu nkotodwe no patwan ene o se nye wo kunu no o se nye mi kunu no na ono so onya bidi ah patwa da bia me ko obi oba afoforo ne wo ho na won so onya bidi patwa me nya madwen se me beware se me wo kunu menim se me kunu me mfa ne nsa ma menye ma no nsi bonne da bi o be so je ma no nsi bonne by force say onje ne nsa enti amamre kwan so de mo da so ware amamre kwan so de me ye ne yere enti 9 years nie on ware fofo fa cho me nware mabusuafo nyina o mo asaste kro mo kan se me nware na nka de be sinsi na mse da bi me mani nti me nko ba bia sesi a o ma no o mo we me de o mo ko ofie ho ne de o mo ofie ho mo won ho but weekends na o ma ba me ho be 1 month ni na o mo ma me nchen e na on so o te hin me tie kropo nebra o ko Dubai no sana mo ware onim sa o ko Dubai o ko Dubai onim me wo ho no kra na de pressure to me so say me mehwe me ma no na sister no nhwe nkola na yi me sandi sika ni nyina onim ni nyina na sa 20 million a obi de kwama again no sa oba obeje wade no oba ode wade ma wantua me koka ho asem e ma papa no kra kan chem say ye me jimi na me say me danase e jimi ampa me danase because na me mpesa me man be basa anti me danase eye ye ntwa so ti Lilian ka kire me say se me nim na me da ne ka bie mu a obema bolga afono me ampa nso bra Bismarck na wawu na me dance ni me ko dan Lilian ka no de bia different number from me say mpesa mani ka obolga mama ndambo Lilian ka bie kilantia nti me so me de chair no me ka chair ne say nya hwe wasi me ma pant da wano aduane amomwa di nti 20 million iska onfa kilantia hey edisesi ade wo de die hian pa ne se o meja me na fie na me ko so a Homeopathy ne concrete ne cement no onfa me chefa ma me na on hwe ne ma because waye me ho ade nkula ne ye ne ma okay atiefo
ene Millicent Mayoba onna ewo yenim ha na semo a ode aba yenim ha ena motie bi no ena wiei Adomba Sandra mehu se waba ahoma ne so osi akra ya Krobea Asante wadama memu aheburu ena wiei yenso ya join ni show no Yankopon enye okese na ontutu one wabedwafo enso anamo emfansie asemi ho memma mabedwafo nso ensemisa akwanya omonso bebem ene Kim Bernard printing press mehu se wonso aba osi akra Krobea mechiachi awo ene shama ene enso ye wa ye monitor show no na akra yediwachi sei na yetie na yehunu nsemo a ekoso a eboa yen Nakus Media and was a good work Nana Krobea. Hey, Nana continue. Wadame bru unanam to so anma sorry memoa and Nana Prabon continue. Very good afternoon to you. Nyankupu nshirao na onye okese. And Rashford Opoku Innocent Onunsu Okonkori and was yakra Krobea. Me wanu abedwafo nyina ha ene comfortakwa ono ewo special ice nkransa chiane mame kire se udwumadie yenso yemfa eni agrokra na Mr. Brown ene wose pia nana wunse misa ye awubusa de on point eno boa yen e ma asemo a abaye nyina yenim no yenso yete ase ni ehunu de ekoso Adolf Boateng and was an Krobea. I always enjoy your program. Koswana Koswati and Ejache Pramso and yenso ya wa every yenso ye show. Oba ebra na apana wade bro waka. Utumi de waya krabo ema utopiti ukolapse. Kwanya abefa so akoduru hospital wu eno ye baako. Utumi bro wo ya wo hwea na nye yie. Enu ye mienu enti na elder nom ne adofo nka ye tu fo se be ma na kane de ose ya obeyo enti dwane na pe ba bi fa de na oyo enti mane bro papa menya ne hwio ono owa abufuo bibia nkoka papa nye grede e de na oyo enti mane bro me pacho oyo bi an kokoben no nti se o kan asem na uyi ano a eni obebu sesia Dabi memete he tie me meba memete he me kokoben me wo kan se me kan asem na uyi ano a memmo eno nkyere se wo kokoben wa e na abeye saade no se wudi no kre e de kyere obi a ne kokoben no bia omo die na woyo boni ben hunti e na no de bro me pa cho first one na menyem 3 months na obo me no na ne baba ya me kwa ware no na menim so wo ma nti a kire no obi be ka kire me se owo ma mienu e wo strem nti me ma ne kofa ankla ne bai e talata ne kwabana nti na me ne nkla ne netie nti na menyem me mpo sa abre na me na asa menyem na me yare nti one day anopa me so na me ho nye me yie na ono so kotema e na me call hospital nti me koduru ye na doctor no hwe me Madonna hospital doctor no hwe me no say milu condition ye o wasa me je oto ha me admit o kakra na me hwe o kakra ansa na obetimi akofi a wako nti me so me ko na me kita phone kitwa yam na phone no kra ko battery low e no mo admit me anopa be 9 na me call na talata so ko school nti omo je me to ho ma no bo anwumre be 6 ansa na papa no ba na o se me ho ye e na oyi mi se me mra fie nti sa na ofrefre me phone so no onyame me so me ko me den kraja sister bi no tentamu ho sister ajo ne ni kuna kwasi me den kraja o mo se me ko hospital aba nti me ma ye ni nyina no o mo frefra o mu nyame sa talata so free school aba na teacher mu nyina ate efie ho me ko me waduane wo me kitchen me wo banku me wo mo me wo stew nti sister se nka akra no ba obefa ba ire si so ananse bibia si so no wa anye eno kwa kanchira abonten so for say ono aba me ni fie wa anya aduane ani ena teacher kan say ene ye kohwehwe ho na wo ma me de aduane mpa no ho na ade ntina na oba ya wa anya aduane ani ena okwaje obi phone friend papa say o free school aba ono so no ba 1 o'clock wa aba me ni fie e kobo be 5 me ni fie nti papa no so fra onyame
ti me beduru fie anadwo be 8 na obi sa me se me ko he me se me ko hospital se me te ka mu ba me frite ma me te bus mu ba nti se be ya free fie ansa na maba papa no apana Dennis na e kasa elder mu nyina ma dancefo teacher mu nyina adwubi mu nyina ma dancefo se me ba me te ka mu ba me ba beduru fie na uni ho nya sa ade a age se mojagu no obi a me yare se sia na me free hospital ba nti na minim se agrobi na odi na me dem daaye nti ahomache na ofra me se me kwa na se me wo ho na me se me wo fie saa na waduru fie ho awie oba e me gina akire ho na sister Santoa e hand dan ofie na ono so hye inside ho oduru ho no abomasum na saa time so na ya waya ye fie no foforo nti wires ni bi e no fine no de bo me rough se nye Asantoa no kra me nye sure se nka me ba last born nka me nya no omo na fa me call hospital sama matalata aduane enti onya sure say bi odwen say wo call be ma foforo nche na obi a menyem 3 months and unim sa me yare amam for you menye bi da metena ne ncha ware ase manfiri na chida ebi ye na wi wo ye oba onyem na be ma foforo ne gugu so ma wa she wa jeso we nani awuo o sirigu ni trim enso oyo onyimo nso obi na gugu so she wa jesofa wonya hwe ose apana wodwene se ebi a wo ko be ma foforo ho entina e ma ne di sabufu di free tema bai dabi menjindi no obo no wanka bibia asa se bi a wo ko be ma ho enti wo bo no de na no o ka enti no de bo na mama ne batalata aduane minim se me ko hospital no ana enti na man kan kira akula ne se oba na minifi a be ko hospital de na me phone dumu ye na de enti na won so e ka de ne ka o ma won so te ase so won ko fatalata ne kwa bdem free siri mu mra won nche de ka me ne se ye ko si fie ni wie foforo no fie no so na me nkoa na me ti fie ho me ne kraman na ne ti fie ho nti na menyem okokwan so abe 3 months na my 2 months na my nti saa time so ne nya light me nkoa na me hye ho nti sister ne ka saa asem ne kire me na me se me busa na se ohwe nkwala no because me ne tin me hu se wa sorry da cross or the scare kwa komane obi da na me busa na se kwan ya ma me ne fa so ne ni jaye nti onhwe nkwala no ne nhwe mo kyena na me sister oyesa ebe no me ama me sami medidi na ne manu so betena ba bi omunya bi ni ombebo ni dimbone nti ama me de koto me papa anim me papa ne me maame e frɛ no na omo pa ne kyɛw sɛ omo sere no sɛ saa na ete de a me nko a mete hɔ a aye me nko a ne kraman penalty fie ne de ɔmfa nkwala no mra ɛno no so kɔ osirem na owi ankwala no ɔbrɛ pa ansa na ɔde nkwala no eba so onhwɛ na wo kɔfa de a sɛ bɛyere kyerɛ wo kɔ wia enti wo saa tam no wawo talata no bae na menya wo Kelvin talata bae na me wo Kelvin na ma wo na maxime kakra okay saa de we yo ho me mfrɛ ne mfomso ba me ka ne sɛ ɛyɛ adesua ya na me ta tu mam ememafo sɛ wo yɛ bɛɛma na ebia wawo saa de we ye kame ne nkronko ma maako sɛ ye 100% ma ne wo wiase a be 8 point something ene wo saa akoma no out of a ma e wo wiase nyina sɛ obenya akokoduro sɛ obɛhwɛ obiba tie 8.2 percentage wise 8.2 and this how they fall within 8.2 now you are very fortunate and very lucky and ya mentanso nsan tu memafo sese oni oba afofra wo a fa kwada no ekoma oyira wawade no saa de we emema me kasa yanka mo experience you go talk saa na emma ye wasa akoma no out of 8.2 ne kra no ye wasa akoma no eje amanfo ma hwe wo no no saa nkwada no esan de ntoto
etumi ba one ni kunu entem especially enkwada asebe omo ba omo nyini kakra ne maame ni CCTV no obem manipulate aware ni turu akwara ni sese ya enti ya na metaka se wo nchen e na obe ware gidigidi a ubetumi a sa akwada ne wo maame ba bi ote no chimato bi anim na mfumso bi anim a hwe wade efiri ho ena ya na mesa tu ma ne nsofo se bi a 8.2 no wonka ho sa akoma no wunni ba wo ka ho kura ye nta ma wa no mprew nka njiro okunu se kofa wo ma no free omo maame hobra na me nhwe wo mo CCTV na eba do sisi a waye dan okodwomo na behwe edwa wakodi abegu ha no ana say yaka out of that cases ye wo binum nso a onmo tena omo papa yire no nso nchen ya ohye won ama wo wure fi mpo se onmo wo maame ankasa eno kra de 1% nenu enu 1% mpo ti ade esua wo mu no ye nta nto chances asa wo kotwa belt se mutwa etode se wo mutwa etode bia etumi wo mo tesa ko ya o se obi otwa bed broken heart nchini na kuma tumi tu ebinu no eye be titwa saa de no eye be titwa na wo kotwa loto eye loto twa enti ya muani na ho okay se ye ya me ne wo ka sei ene ye benada manitua se duru benada sei nso de ya ene agro eni puno ne so awiai Dr. Ebenezer Agyemang ono ni CEO ana founder edema Ebenage Herbal ono mo nenam won so a Hepa Plus Pavi Plus Plasmos abedwaso Hepa Plus Pavi Plasmos ono so nenam ya abedwaso sese ye ya me ne wo ka sei Dr. Abedu ene eye benada yes sidru benada sei ya ne dani mu ehye kire se ye ke kan yo masi ani blow formulas ni gu ha utumi hu se bibia dana kwam e ba se ya na lab fo no ya ye yirede ye ni aye di kube be mixe ye ni e di nsuo de mixe ye ni aye nom ni di kodunumu ato akire ye ni aye nom ni di atadwe no ato akire no na ye nyina aye keka bom na ye hunu ba bi aye defa enne wona wo ye puti ya ona ankasa kire ye nkwan no na to ye ngidi papa na me da se na nyankopon hira Utek FM atifu nyina na Utek oni edi dwuma ha nyina na enne akoye da kronkron enne ye da benada na edu benada mi tie se de wo hye we ntru na se no na se enne de se e binim sure nti se yare bi na attitude bi a esese nipa no nya hodin bi na ade ben dia se wo de nkutokura akokan ebe na ne o enne nti se obi tumi nya Hepa Plus Pavi ena Plasmos ni bi no mo a emma wunya hoden emma yade no ankasa no epe baabi nane ede efa wonso anyame adom unya hunu se oyare no wona yaye Hepa Plus no pano dia ma good efiri se emma wonya hoden na wakoso aso atenase ewa hoden mu enei se ka Hepa Plus a ete se de Romani kanyankopon no Romani kanyankopon a o kire nyame agya sure nyame oba sure ene nyame honhom kronkron no sa na se Hepa Plus so ye ka Hepa Plus a na ye kire Pavi ne Plasmos a ebo Hepa Plus no so echidom e mana ye fie somtre na tumi asom sompa se de opanyi bi se de enuo na asom no sompa nti no on de ofre ne tre som eno ano no odika osi no atumi asom no sompa bi a ofre ne tre som prekope powerful ene obi a oti Utek ye mu akwanya kwaje Hepa Plus Pavi Plasmos ni bi no enye se ukoto kwaje bi so aduro ne de mounti o kwa kwaje bi na ho so oni wabusua no nyina no
enya so mfa so good na me abrantie bi din komo ewie me enter studio okay o se doc matisa ya na yempanyifo ne kasem bi se de obedua no eno na ubetwa but ka krabia nkono de sa bena mamu na brabo o se ne ma me ne papa de ne ba wiase no nyankopon adom omu dua akodu de ma no but onyine no hu se sa na kodu na fifi nkruma waye kete nana asemasi o na oje di obetumi aye bia afikura de Assyria ne Misrim eno de ne honkoto om so odo honkotwe ntentan osi wa no mu nuo China ni na ekoma ne nkruma na dane kodu ne beyi dabi no ne de ne kura atazai onu nkruma ngete bi na on a normal day o hwe Ghana ni se ogina ho na o hwe China ni ahwan na nka sabi o yeso oboa ne nua ewo nkruma ni so on the cold man kwadua na wofo dua ma no ebenyini ma no so anya so mfa so a o se o hwa na ne bra ho en waye ndu akọ hospital sa but nyame adom so e fitani good ti fitamu ho ena omo kire no formula ne se aya onum hepa plus pavi ne plasmos se onya kodu obetumi de bi ato akiri se kubensuo nso a onfa ndwodo ne kra na o se nyankopon ato nsu pa agudie na wofu dua ne so powerful no no atumi se sa na utumi kura kan se usum body a sum kodu very good statement o se ni mo odin pa se body o no aya se de si edin ono atumi se sa wo nso good and utumi efa na sa ase nso edi so powerful mesre se oba bi tie mi a ma wukunu kwan da se obekwa konom China dru ti say system na ewom no China ni na dwunyina sanka mema e wo Ghana kra be yare ana ebe wuwu no mo be fa ye niema edi so yenso nyame amaye na hoden se hepa plus pavi plasmos ye no not for sex na mum sa ahoden free tiri so ebesi ye na ase no nipadua ne betumi afa ne ntuma papa efra na sabio se ye dwuma masika ba ye ho nso de ye nyakosua ba ko bi a ya nom ma na twie minim ye ho se sabio ye betumi anom nsuo nso e de aguso good enna me de me personal line e to dwa e bia wuti u take oyo ba fichi komu yaw ena we go through ntienne said the day yi enya nkra ndru baabia yi wakeka painkillers aboso because of fichi komu yaw obi nso de no eba nso emaye obi de 2 days 3 days we obi nso ye family planning ewie ye no 2 years 3 years be mfie num ni still oda so go through asunsunso anso obi haw nyina ne se ne to ase ena etwetwe no said the wi aboyi ne to ase twe no oje ne ho be bi obi afotrotro na dwendwe nyina ne se obesi kro obesi den no asi afi obi nso de se yetie ma na mate crowd ne sabo kam yes ne ye machine no ho mate bibi kakra bi na nakoma etu obi hawo nyina ne se ne tie ye ne ya na ama te se onte hwe ontumi nya hwe all senti obi ntumi ntene ne mu obi typhoid nti oje ne ho ba bi anye ne nyina mu no se nipadua ne nya hoden a utumi edi o house nkunim good eninti na hepa plus pavi plasmos ho dance no esura na eko na ene ye brand idea de be ma da no aye complete ene say ubenya hepa plus pavi na plasmos ebia peso frame doc me ba no obenom ne say me nua bi o SHS eduro no kra no menye ne say no no 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone dance efra manone be unso pese unya so mfaso awo ho asem wani a se be infections wani a yare bi eteti wom obi okro onim ne haw no doctors nso se onyare but onu adi adanse se onye oki onyare nso onti apo o wa manone a edru a unso betumi anya so mfaso bum eye hepa plus
Pavi Plasmos. For address F 0542 0542 807 807 907 907 0542 0542 807 807 907 907 Kai say enro ne ye Hepa Plus Pavi and a Plasmos Bomodin kwajibi enom good nwa ne bo ne nsesan ma obi hunahuna e ma comment bi asabe odwen ho kranti ase ni na no osase mi a wo kan na akai me ya me to spare parts wo baabi na baabi a me to no obeko bia awura wo hwe ho no na mi wo and am say na wo de me ma ha ma wunya nkwanda ada de na e hawo e no say yefunu yade bi wo de so no wakwa me aka kire ne se eye osa no no de ne ba ne yem se ya na be so na kiri bramu ni mu be radiate akọ ya oje ne ho anye na se wasem ye me ya na mbowura me ka anim na me yi Hepa Plus me yi Pavi na me yi Plasmos me yensa ni nyina na am se je wote hei me yensa ni nyina tutu gum kanum na de no mansa dog wanom me yensa na wie na sani da bia nka wote yawo e woni yefunu ni mane so de chi no onti bio o se frɛ na they say dia menum wie ye no menti bie mo nam se san koto biem sanka we die nam se nye we die kona koto aduro ne de doctor dance no nana e ba na e ba wo be no ma dia dance yeah awarefo bi frɛ ya na omo hye omo testimony nana nipa bebre e wo hawo no kro o se infections mo batelache into at a point no na obia suru ni nyonko obia nim de odi how no suru system nim because be man nso fita free ni be mememu ye ne ya oba ne so sebe enka ne sebe egusu ogugu no e na mo treat akọ hospital anu mu nura empese eko nti adwumam e na obi ka kire ne say Hepa Plus Pavi Plasmos obetumi ne yire no anonom bi say o how na o kan nko ade a all those ache atnom so ache but Hepa Plus Pavi Plasmos eboa mani pedua na ankasa ene yire ho nti obetumi a doctor no aya o ka say obema utumi de kodu atoto achi oba nso tumi de atadwe eye bibi kakra o ne yire o say kwanya o how no fa so efiri ho no wanom Hepa Plus bottles 2 Pavi bottles 2 Plasmos bottles 2 the same so for oba no ena ekọ saa no obumu decide say omo twen ahwe say ebeba biewa nti for be 1 month ni omo no mu aduro ni bio ena ofre me ebisa me say doc boduro ni de say de ano enam che say yedwen ho ayente ase me ne me gide how we ni we na etete na over 1 month ya hwe ni ye hunu bio aduro no so ye no mu bio ye betumi atoa so anomo ana asem ni nyina ne se ya anya duro na ama yare na mom ye se nipadua ne benya hoden na yare wo nipadua ni ma enu ankasa ehele ne ho good ade ne se o ma yare mpo ban sana wakoto Hepa Plus and the drugstore biemu obenya bianom me numbers ne 0542 77 85 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 Mesre say me sorry and the brande die when to me anya hwe amfa mbene ho no na enye say Hepa Plus Pavi Plasmos o kwaji bi e ma wo ne wabusuafo enya so mfa so ebetumi a anka ofra unua bi wo adamfo bi obi oben wa sabe e kana ebe kan no
ubisa ne se ne ho te say obviously obeka se nyame adom o kan wi abisa ne se wo nya hepa plus pavi ene plasmos ni bia no mana se onya binom ya mesrew sere ne se onkopa binom se be ya nyina ye ho be ye den obema waware oba nso a waware mesre ma enye adehiade se de bia hepa plus pavi plasmos bi ofie ho na ma fie ho nya de okay oba nso bitumi de natadwe bi a kire ne ma kakra okay na wo de monfro nko adoma hinwa nanim nko hese o hye afore no wisie no enko ten na wisie ya ko fanya fande ye se kino de amemene mfe kra na eba be hye obi mu mana kum ne nua ye mpene sa ye pese hepa plus pavi plasmos ehye ye ma good ye nya hoden adwudi a ho ne kwanya den dabi na se wo de mi se o de ban Samaria kra ko me ko da no haba kukukura na ne me ko hepa plus pavi ena plasmos sa wo de ho to senri so a e ma de nyina dibua na ma ni wie wo yi apomuden kwan so medas me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say Hepa plus Pavi and plasmos Monica doctor Medas apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo hane akyire asikyire yade mojabroso kokuram ahotutuo ɔde apua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusuan nkyɛmfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me mama ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathy Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathy Clinic anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathy Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathy Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikreja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathy Clinic a wo ma bin dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathy Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathy Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na wonim adepa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus sa wo pe phone accessories be it say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mo kira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no
Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Adafo yadamase yakoya Yasan Bebio. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no ena wasungu so a ena wiai utie ena wi akro ya nso hwe yen live ena wi baby a wo monitor yen free bia no nyankopon hira no onye okese just gone by enkoma ye ne Dr. Hepa Plus wono ne panyini pa enam ne so na de fiesom 3 aba edwa so anuanom ne adofo se ne wate no saa pepepe nete mprempren wanamontuo enehia kona kopebi na to na nonom na woyo ne saa ebeboa wo ama enipadua no agina brane message na saa kwanya kro ya so no makamfo abapa mall enso de amawo kire se eno ne the biggest online shopper ewo Ghana ha emfa ho ni ba bia wo bia wutie me onuadofo yi se wo pe ade papa na wato a baby a wobenya bie eye abapa bo onua enuoma ye yusu wo ye ne afie mu de light famwo ene de light mfamu nyina na ye ton bi wa ha mo a mo pe phones mo pe laptops ahodo mo pe fan TV e condition mo pe fridges ahodo akese ne mu nketo a brand ben na wo pe enuoma ye yusu wo kitchen de ye ntade ene nkonwa enuoma ye di nua na aye bia no abapa mo fo ye ton bi nitietia ene se ko Google Play Store ana se ko App Store na ko download yen app no abapa mall na wo download wi a onuadofo eye awuram na wo wuram ha ade biara onua uhia ewo dada setenamu no eya hai na abenya ne papa na to ne bo nso efo se wo phone eye yam entientumi download yen app no a gie number kan de wo pe yemo ne bo nkyere otuaka na yemfa wade yemrawo number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 se wunya fresh a number we ya abapa mall yenia ye beje so onuada sani ye no bekasa na de wonti ase bia ne ye hye obonzo se ye bekirem na ye de amaw awiei sabre ya ye kasa Jerinas ebafo enso tayachi onuada sani ensuo toto se toto se ya ade ba ko ya ata eba pa so ye malaria 3D yade no sei 3D yade no achew ama ho kire pa na aba usu hwe wanum nyina na atoyi wani su nyina chini wona mo ase wutu ahwe onua akwanya no nie se obepe Jerinas heba mixture no bi na wo de wato na nonom na wononom a eyi 3D yade na yi saa ha oni nsunsu ansobone no enyina afiri ho no na esen ma onipadua ni gina brane ya wa Jerinas Vico mixture ya no de ya ho adwuma na eyo me ne wo kasai sisi yade brafo bi da so pa ma sese kura no wa be ye mrempam be ma de ho ye mra wa mo bo enti mesrew konna kope Jerinas Vico mixture na nonom na ema vatarity no enyina so kama mfama wo baby eto no obi abi te se Kolinak Gilga Heba Fredimens Mr Heba Dani Heba ni Apidank eho nyina abenya bi oba Uteke FM front desk na wo kasa wo pe Jerinas no ne nso a ebi wa ha ye ne ankase wo brema UGC baby a DVL ne wo no ye number eye 0248 0241 81 4677 0241 81 4677 and 0538 48 4411 eya mayep heba shop we wabo abu station wo mo so number o mo na distribute nri enti wo fra ba bia wo bia no de bi bebrawo and ya Bolivia Enterprise nso ewo Kumase heya sofo line alignment ho ono ne multi home no ne di animhwe na wonom nso ne de enuane a ahodenuro ahyemu matontwom esa yade no Future Life Smart Food. Saduani ya meka ho asemi adofo ye wo vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom ye wo amino acids edum kono omega 3 fiber protein inulin selenium energy ahyemu ma
enti di obeye ne se wo beba ye nchen be kire wo hawo a ha wo mu kire ye ne na ye ma wo yaduane aduro bi na wo nua da sani di na wudi a wo kire yade no mu kire ne ehu de yede ma wo na wudi a yade ni betu afiri wo so ama anyu ahoto wate ye number eye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 ena traditional Dr. Dawood enam ne nsa so ena Dawood 360 capsules any Dawood ointment na badwa so no se ye ya me ne wo ka se onua na yaresa bia ewo egiso krapa edane enka ne na Metro FM ne ewo mu no saa dan ni mu no adofo ahoto a amanfuo nya ewo saa bia ye nya asem ketoa hwe emma sebe na wo ho aye won den na wachinchini wananti ananti a no onya bie no be hwa danse a won ko Dawood Herbal Hospital onumudi se toma omofra wose apa ho doctor apa ho yeah so woye bema ena sebe waye mre wo mpempa woye ne hwie nya yie yawo wose ade yi na da hoi nanso adaje a wode ko ho we wode ye wone Dr. Dawood mechia papa ne nya hwehwemu na won hunu adekode pa potea aba se wonye hunu pe ode aduro beka wo benya ahoto ebe sori agina kirebai ama anigye enso abafie ho Dawood Herbal Hospital stroke yade aka wato fom emoja broso ana se sikire yade hepatitis B ana enemu yade bi no akwakote a onuabra se wo ulcer ana prostate mokokram yeso prostate ayekese ana wo de rubber kwa akotum onuabra oba fabrodo na etete wo operation ye ne de tata wo bra papa no bamu aduru sisi yade abaji ni padua na boso ye ho hwienye yie se wo ba ne nchen wa egiso krapa papa no bamu anya wa hoto ne number eye 0244 886437 ena 0201 681 717 biama yaresa enti tutu anamo na woni Dr. Dawood nhia na papa no obeboa wo na wiai mabedwafo enso wa ha na ba ye YouTube ne so a amanko abo Steve okasa pa osi ade nana oye part of me bet dem de yeden me nka association ni hu omo e ka hu ni nim omo ho me kasa na me pose ye na me ko hwe obi anim enunti na ma me pose ye no me nka ho abe se mi fie nsamanfo me ma akokora bi left wo hia me na me ma ne left na ho kira ba pa wo ka akwa ho na ma peki akokora di na si baabi na fedie yeduru sa baabi na o sie no o ka kira me se krache me mo aba na a chekakra na nsaintem eye atwa free 70 kolon oko na memfi na aduru anwumre minim ho hwe na makotena baabi na mrantie edi nkomo na 70 kolon na papa yi ken ene de demu yi na say we die me fie nsamanfo pa na mfa yeyo Nzen kra nka wo mo sheda buy in the form of lift komo de brem straight na we o enye hwe Yehowa ne enti eno kra ma anye na enye akomatie we ye mrantie famu yi hugina ho na obi yi otumi se ne pressure kra na msoro eduma we na me fanto me so mintumi eyiska hye oi kam de very aponji achi oba de achi ame eja kwa ame me mamu nsemisa kwanya no na ewurai na semo a ode aba yanim ai mama monso mu abusa na enawia yi udi di Bishop Samuel Danso Bishop Samuel Danso United States of America mu na wo na wasafo ewo kwamo ejeso kwamo ya wawo maame eda form Bishop oba panyi Rose anima anti Rose oda form ye nyankopon ya adomo a 21st June memini day di animu yi na wo kata maame achi na waye na yie ewo fe so ahinkro JHS Park ne so
Bishop yama ya akɔwate oni wabusua nyinaa Nyankopɔn kyekere mo werɛ Nyankopɔn ya adom a memenda ye beba offense wa hinkuru park ne so ni aba beta mochi na ayefe enti oba panyi Rose anima anti Rose abusua nyinaa ne ma nyinaa yemamu nyinaa yakɔ Nyankopɔn enkyekere mo werɛ na miankasa minua medɔfo menyonko ene madie nyinaa Hot Adams the man himself Hot Adams. A very good afternoon to you, bro. Nyankopɔn nhyira no onye okese. Obo. Akra. Asem Beba na apeso ubisa Millicent. Era. Papa. Akwan be na afa so awusi a ewura no. Me pa cho. Mi hia na mete sepase. Na no so te ebu akwazungu. Tina satam na meton ntos ne nyadoa ne sabodwodwa no. E na me di hia no ebu akwa. Sa. Pacha. Na yede na wa hu se no wo ma. Wa mi sa no. Satam wanka ana me so memusa. Edi be sen ansa na wo ko hu se wo ma. Mfie se bo so me se ya warrior na di be 7 to 8 months. And na me sister bi di nkomo wa bu akwa. Die wa no kasagu bibi ni mu mame. Be 7 to 8 months. Na me sister bi di nkomo wa bu akwa na sister no ben pa na danfo pa na na yere. And sister na kan say na wo sorry I complain say won kwa na oti adenti na wo ma apanama no emma. Na me say wo ma na o se ane. Nti ho na me sha ase say me busa no na obegitum. And me so me kobo me papa ma ne say asem say na aba. But me ma no hu say me wo ba. Nti enye hwe so wo ma mienu a enye hwe. Na papa kan say eno krampo de enye problem. Na wa ni kan anka amo mu nyina ehu no. Ene ha adwen nti o mo ne kasa ma ne gitu mu. E ma obi ehu ne mfom so a waye wo ho. Sabe no aye wo ho ade ana na onye wo ho ade. Me ho ade da. Nti wo ye wo ho ade ansa na wo ne wo. Mpa chan. Ono so ye die ni. Greasy kasna na nkana. Ono ye greasy ni e na wo ye ba sare. Mpa chan. Okay. Afei se obi ka se ne ma no na o nhwe wo mu yie eno nti na de ntokwa ba no a obeso mu sei. Me pa cho so obi ka sa men jintum because talata bae no na wanyin kakra but na na dwen mu ente se akra ne ye bibi akra no so no ho ofe pa onyin no ba me nchen wie no afi de na ne ho ye fe oba afoforo na me na mesi no nyoma but me man oye man ko school enti ne ho be ye fe enti so oye bibi na se me koka na ase papa no e support ne ba no but no so ni fie na me ne akra no na wo fie nti ekodrum pempen so ba bi no me yamadwen se me nka akra na asem biem e ma mo tintem ho no kan se man kan asem nso a na ma ye nipa bone because me na me force mo akra no bae ti so ye bibi a me nka nti me hu se akra no osa actions na na oye me hu se na dream na ho but echire a ono abe hu se de na oye na me ka no na mentano Edinye eno na ama obi kasa wonye ntum se nkwala no na ama ndokwa abeba mo ntem no enye se enkwala no mpo a nkwala no mu nim nyansa but na efi papa no because akwala no ye bone na wo tia na ono hu ni se wo ha akwala no ne baba ya nde no ho ofe yie no ho ofe pa nti okọ school no start se oni teacher ni bi betwempa na emo mo be ka kire me nti me metia akwala na no nti e ma na ne wo fie ne e kan no nti na me yese no e wo me bo papa na ma ne ba kwan papa no fa so tia akwala no ma akwala no dwane frifie obo no akwala ne kote hwe teacher ni dom ai na teacher ni nso ne twemp na ampa teacher ni no ko university ayampa nti boy no kra tu fie ho no otimu fie ho bi fie ho tu ye ifie akoko nti o tu ye but na akwala no de me hu ni se onim nya no onim de o me sa na me hu no ada obetna on chain follow up to the oba de ebusa no akwala ne wo mfie sai nim fie de mentimi o hwe na na obenya be sai no be 11 or 12 years
but oba de na no ho ye nketenkete na obedi na kakra no ne body no ba kama sisi a o ma no paninu wo say na ketwa no wo say paninu of 14 na ketwa no 11 years 11 years acha sisi a wo mo papa ne nchen a wo hwe wo kama omo papa ne nchen o hwe wo but ne hwe mu ne de me mani nche se de o hwe wo ne de enso mafa na sa papa no e ma no nso e wo hen fa sisi a talata no me firi hoja no onu din kan koy e no ba e na me firi hoja no nti se sia no no so bo ne bra o ta no so watu papa nchen da watu say waware wa nyini aware waware onu obi a wonti ni pa no nchen na na ba ko no waka ho no so e kwabena so nti o papa fie ho bi david ara se hwe akwabena so oben fie be say kwabena nti minti kwabena be 20 or 19 no papa no be fa no ko Nigeria ti Nigeria ho no ne ba no nsensem ko sori nti akra ne minim na kira kwan na wo kan say meni na sifie meni na jeje oba ya no ato na plot no pa cho plot no ato fu ana say half na half na wose baby ye say wose baby have 9 rooms ni 10 rooms half plot no pa chai o manage ye asase no so half so mo asase nti eso okay da IPT Pentecost nchen hwa ene se oba ya no ato na asase de a wo nka ho de enti na wo ka ho de enti a meka ho ne say me na me twe nsuo me ana me so a mortar concrete bibia ye wo ho bia na oni ska de ye adwuma no sata na cement ye 80 to 50 pesos tis ono ne de ne say bia wanya 10 cedi ama ye se monto cement no baako ana mienu na wachi ama esini na ka adwuma bi obaye bia ye me na me ye na me papa ti ase me nua mu nyina obeka no kra me nua ma ma mienu enyina omo ba fi ho ba beboa ye adwuma na ye no ho nyina me nua ma do ma ho de be support ye adenti na obusa asa meba adenti na obusa asa asem we na me pese me hunu ni enti a o se ne chefa wo mu ana so ono so nya bibi wo mu eye okay na sa de we nso emema nsan fa nhye wo mu trim oba ye de matoma sa ase dada enti wo nka ho oboa se ono ne ne obet na aye ema wusi ya oka ho why you okay wabusa waseboy okay eja kwa me na de na apesa obisa na mama nasi na menchia o mama gibre amuti nyina minia ba papa tama woni uwa ye o ho ade no obo ba ko obo mienu obo miensa biko ho pai na obusuafo yawe na mo yawe menyemo no first one there no me call me papa ho mam papa kan say aware a enya ndru ba bia de me nya nyinsen ye o ma me nko bi mentina fie enti osoma mpanifo be nipa be 5 mo ba mpanifo akese pa mo be pa me papa chew ma me papa kan say o mpene na mpene chena but mpanifo no san ba biem e be kan na papa kan say nya hwe mpanifo no mo aba nti ebi chen no enti se nipa na yemfomso se sa na aba de a enye hwe menko na me call enti second one no so baaye no a mi prasa no me wofa enche na me kotena osunwan techere ma me wofa hwe me nyinse na me wo 3 months me kotena ho nya 6 months a me ko 7 months me wofa no na hwe me saa nsana enu so osuma na me wofa mo kan se amamre mu no ba anyima e wosa wo ko wo kunu fie enye sa wo kan se wo be wo ha o mbe dwene bone bi wo akire enti me nko na me nko wo mi kunu fie se me ko wo wi a na o ma kan asem timi be wo wie ya no na ase waba fom na waba fom nti manka bibia bia me fa ne se asa na me de tena ho nti bebre ne de mabusuafo yawe ndase afedi tie bi no ukwa akra no ofrewo na o Nigeria na ofrewo no okunu ni o ire na edi nkomo e ba ne se na o sitane tie se wo se o ya hye woni me pa cho bra ofre na mi sister ne tie so ya hye woni na oni Nigeria no abagana nti phone so no kasa na phone so je ba ne se na wudua ba ne tie se wo se o ya hye woni pa cho na nsuo to na akonwa no so na akonwa ne dem akonwa ne 3 in 1 nti me ti sei e na ono so te me nchen ekita me ba no na nsuo so to anadwo pa ene yeti won ye hwe TV nti ofre na phone ne kita me
nsuo no nti na eda loud na me phone no so nye nti me na kasa na ono kra kan say apa na ba o frefre sa na me say ane but na ye enwe ne say bia ye bone okay afei bread na wo yare a wo hospital a omo admit for be hours waka okay a wawie atie for Simple Plus phone accessories eye asoya asoya mapa se wo ba Kumasi Krodua yi mu a adehyeman ye ne Dr. Caesar eni die animhwe kajetia ugina Dubai getu animu ho a ye ne no di animhwe anuanom de yeyo ene se ye ton phone accessories se metumi hofo nti enra Simple Plus grass protector ena ma ko fitwumasi wokoje ya ode to me phone nani ede ma me edani minsuro ni senti ne se Simple Plus sheda ko ma China fo ede eye protector no yie se be ye kura wo ne ja wo nsem kura hwefo a wo fa phone a you are safe and secure me patch say Simple Plus phone accessories de ne nioma no eye papa muntie se wo pe charger ana wo pe power bank se wo pe battery ana wo pe headset wo pe cover ana wo pe iPod hands free earpiece Bluetooth earpiece ana se neck Bluetooth a baby abenya papa na to eye Simple Plus phone accessories no so person to be cotton ana woto ne nkronko for wow personal use kura na bra onua bra Dr. Caesar hwe ni mu ha be hwe wani so ade obekasa na Krobea kan bra kejetie Dubai getu hwe ni mu ha be hwe wani so ade obekasa na Krobea kan bibia ni a je number na frɛ yen eye 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 Mekanfo Faith Homeopathic Clinic enso de amawa wutie me anuanom eni adofo a etie mie akwanya no nie Simple Plus nasem no aba na wie ye Faith Homeopathic Clinic so obekwa akotọ ade wo Simple Plus ho na obewie na yade enti untumi mfili ni yie dia a wo yade no fabra Faith Homeopathic Clinic fo nkyai na wo no mo say ahenema kokoben ye Benjomas company no 18 mu junction ne so se woni ye hia ha o haw biara amanie biara adeso biara edaw so ene wa bra yade enti woni ahoto onua ye bemu anyu ahoto ye na physiotherapy acupuncture ene massage kwa so ye betwetwe wa ma oni padua ne no mpeni ntirimu haw no afiri hwafia ma ho ato ye detoxification efi no ene bro no ye betwe afiri ni padua ne mu se wa ye mre wo mpam asikyire yade bi na etete wo sasabro na ni padua mu yaw ani ho haw ene nnamu yade bi no akote eye typhoid wana ulcer wo de bra ye nkyɛn enro nketenkete fo no ye be ye ho adwuma mu anyu ahoto ye number ne ye 0244 58 3859 ena 0275 96 9414 and Volta Drill Limited enuanom yetunsio yetunsio nua yetunsio Volta Drill Limited hwe ope woni a enimu nsuo tu ewo Ghana mayimu ewo Asante mayimu a enhwe baabia wodi awani no enhwe Volta Drill fo nko aso kire se onum na wa animdifo a enim di wonsu tu adwuma ni mu ene onum anso ne won fidi a ya hyeda akra e de abagana enti omudi mfidie ni ba ne yetu nsuo na mawa ye dwemu kwa asase na yase na asase na yase no ebo kakra kabi ene butu so se wotumi dwa saa abo ni mu kwa ase a afi no akotu nsupa no eno nso na Volta Drill fo o ma aye expert wom wo mu nim asase na yase bo ni mu dwa wo bomu tokro na nsuo no putu na dem sa nsuo no eye kroje enti ofie ho wadwuma mu ho nsuo adwuma a wo ye no frɛ ye ne metu nsupa no ne yemfama wo wa man kwanchenfo bia betu problem aba mu ho frɛ yen na ye me blow mu
yenye pump insulation problem abas pump ni mu a yen service ma che say problem bi a wo nsuo ne ho de voltage for ibesiesie nso de ama wate ahonjo da ban ni main office ne wo ukosunwa itachima ne do ma nyina nso a ye wo ho ye number no eye 0244 29 95 20 and 0266 43 22 10 and onyame wo ho hebal fo Dr. Basa ewia ma menchiachia we onom na de Basa herbal capsules and Basa herbal ointment no om de abedwa so and ewia wo ye oba na wutie bi na wonse buo mu nye enkoye wo de no bu 2 days na twa emabio onso de no bu a eya wo nko a na wote waya ase enkoye beto Basa herbal capsules na memene na enyi sa problem ni mfiri wo ma wo wa wonso de akoye yefunu mu hawo hwe wo yefunu ka ne ho a na fie gya dum sani ye ubia no uhia Basa herbal capsules o memene a ebeyi sa problem na firi ho na bema koko bi wo so esi uto epai na sebe nioma wuhunu no wani mpe ama sese kura wa ye mre wa wo se wo be ma sori denso asori ejina ho no na esensen ho ne wura ho ne ho wa wo be ma no ne wura ho ne ho enso sabre ne nka ye ni je bre ye sese jina so jire nchen mi etumi de kane akora asen so wodi adi ntesa koto Basa herbal capsules ne be ma sumdwie aba ofie ho you get me good ya wo Basa herbal ointment ya ye kan se eya batan eni mpanimfo nyina nso nku se wunya Basa herbal ointment bi na so yusu a enkwada no asabra asram ntosi pampers rashes na egu nkwada to ho no eni ahohye no ebeyi ni nyina firi ho wo panyini se kakaje ese wo nsa no onipadua no untumi ntwawa wam oseye bi aje onipadua na boso se be honam kankan ura ba bi ane ye nante tare endo nante mo apropro eteteo wo yadwumaden wo beba na wa bre wo de pe Basa herbal ointment bi ye mfa ntwetwe ne beye ni nyina nso de ama wo ba KNG herbal misty herbal Colinac PFE Freddy Mens eni ba bi eto nro bi anso a ubenya Basa nro bi doctor na ankasa number ni ejena frɛ no 0244 26 7725 0244 26 7725 offer sa ma we ya Basafo obeje so Basafo de obekasa de wonti ase bia no Basafo obekirimu amoanya honti ase ene 3p garlic mixture no adura pi work natural health for nso na akofa aba na onuadofo se wunya sa aduro we bi na so no mo a natural garlic wom enti aboa ma mogya di afurusa na kama wo nipadua mu oda sori a ya na o feel very weak e wo nipadua mu sebe ya na umogya no sebe entumi nantiye wonso ya ka kire o se mogya broso wo so wo de no ye so cholesterol ne wosoro ana wo de ye se immune system na ye weak enti nya dwuma yie sebe etodo bi a wo ho no enya duabo konna kope 3p garlic mixture na nonnom onua sa wo nonnom a wawie piwa akefo aduro we ya so ne soro aduro ni yenti amanfo di ho adanse bra misti heba Colinac heba dani heba eni ba bi etonu bi anaka so pe 3p se unya 3p ni bia wawie freyen wo 0248 928824 ena 0201 000021 ena the Marvels event eja pia Asem Beba na peso obusa ru na uni asebisa bia wo bi busa de abetena se na mema omusa ba ko mienu bi the Marvels event no ode ohobo woni a onua event a opeso ye from krenkren to krankran onom be ma da ye so akam true e de amawo hwe dwumadi awudie no ye event planners yenia ye be coordinate we event na mawo wo decoration ye be ye esan de amawo the Marvels event onua da se ni fa hobo ye wate o wedding no decoration no frɛ woni a ebetwama wa na hwan na board decor aha ye fe na je se the Marvels of onsa no we na se decoration no we die ye die burukyirefo ye nso na munyina ma no obi aye Ghana ya no ye na adwuma o the Marvels of onsa no o birthday no
ade wonya sugar daddy bia na sugar mom bia wo bo ho ka enso na ye kakra bi na otua ma di marvel so for ye ne saa wo wonum ni madwuma ankasa enti wedding o funeral o birthday o deco no fa ni nyina hye di marvel so nsa omo okumase ye ya no maanye station ho post office wo ehwa na di marvel's event wo ne number eye 0245 628485 afi 0539 926464 unya fresh ahoma we ya the marvelous event be je so no akasa de wonte ase no obekirem japia Krobea wo bibi pese obisa Millicent ya bisa mebisa oba Millicent mebisa asem bi eye bema no wo se wo ye die ni no no so ye die ni pacha me ba sare ni no no so ye grisi kasna nankana na ma ware no moye no mukuro mama mre ekwaso kwan be no faso otimi ye ho ade sa obeye me ho ade ma mabusuafo tradition ye local ai eni na mebusa se emra wo ware wo no na wo hwe ensemsem ntokwane ade na eba no ukobo obusuafo na mane ana be ma no so obusuafo obo mama ne sa aware de ware a ye wo mo egina ware na chi utime ko bisa okobo mama ne ma asase na me mabusuafo amane e na me papa be mu e na me kan se papa no kan bebre ti na me nim se to atwa nti e koso no na me be bo o mabusua pani amane ma me no wafrim mama bera ene mpanifo bi o mo no aha baby ti me be bo mama ne mama me ne frɛ ne kasa bebre e kire na mama no wuye nti na abusuafo na aka no onfa omunye hwe nti obi akra suro se wokoka na asem kire na obekọ na nim se obusa na asem ene na mebisa se on sa aware de wo ware a na be ma tete wa sa wo hwe no ntimi nwara sa so de ni sakoma no wo so de nsana kọ wo so wanye na so te hu no okun we ade ntini wan fa ni nsana nkoma no wo pe obi kura na ade ma no no de koma no senkeye ade ntini watena wo sa na fa ni nsana nkoma no wapem kro wapem nu bosoma nim krasi e kone mprensa na wate adam fie nkono ni na minim se nipa na na dwen sesa because medinka wo me ba first one ma nware nipa no nti na ma dwen se men san ko ba bia biem aware we na nka mete ho no ka ebia na dwen sesa beba enso follow up to a japia question oda so pe wa de mempe biem okay a yapia ya bedase yo Krobea medasi yo adofo den NFLS che grandpa me hu so aba no say hey nana Krobea you are straight on the okay ne pa o your panels should be on alert say me maka kire omo me manya kane nko ade engajapia ne di na ankam de ne ho beche no ne mom wo te ha me di bi obo ade wo te ha na wo sre na wo dia wakoka okay a me fa ho nche what is good for the goose is equally good for the gander what you say hwe aboa bi afre no ofui aboa fui se open bar na ena ofui ka kire ne ba se wo ho bon aponche se ofui wokọ no open bar no a o ka kire ne ba ne se asa aponche ho bon ha enso ne man ne wo asa aponche ho bon ha aboa ntontom pe na sifi akọ wonya eden ma no na mfrema kese bi abo na ho ntontom ede na kowura na sifi be ka se ho urade mi da nio na ni age odaru ade ase na sibusa aboa nto nya nam se mama mfia ha biom mfrema na abo na de mi aba wonya bibi di akọche asemi ba ye nim adofunti jataba ene apana Dennis anopa onomo bonkomo owura ekwane a wo fa so a wo kasa ye de kire ye nyina no ye nim wonomo wo ho recording e wa ha nanso ehu hia menne se mebo
enkomoboyi egusu a ekoso na no de meteye ene se apana Dennis ebe fresim ma wone abrewa bakasai si ena asem no ena mode akọ afidie ne so mpesam ka kire mo se memma enti na mse aboafui wo pene bare na wo so hobo aponche Krobea nkasa kwa wo aboan tontomo penasi fi akwa enfrema bone kwa wenya di ode behye tie wo ka se mituka meba wona mu anu asaka ohene bi na asem ne wone nsem ohene ne se mame mma enti memma ohene ben na asem na akọ nanim me pa cho enye sa asem we ohene ben na asem na akọ nanim asem we me fa nko ba bia da asem ben ne kọ ohene bi anim me pa cho enu ye different matter cry nye we one hwan ntem me pa cho sister bi woni wukuna ware sem no akọ ohene bi anim enko ba bia da enko ba bia da agise mabusuafo na ha enko ba bia da ada okobo sister ni dua na kọ ohene bi anim man ko boni dua na wukunu hu wom bi saa case no wukunu kọ ohene kro na nim bi sister no mom na yese okosa ma me wo hene no ho but o man kan se be ma na ka ho okay apana afei wate okay mabedwafo wa hai ya bemma nice opportunity sabe awrai wabekansem hweye na wangu kasena na nkanafo animu ase sawo na aye ba asere ni eno ono ye kasena na nkana wanhwe ya wo bitifi a wo tie wobeka se kasena na nka ye ene ese wo mu mama ne kura abo ma ye mpese saade ni bisinti wo bi nkoka se akwana se wabusue mama boro ma kire se wotie di obayi kano a ono nanum asem ena yefa wo bro no ma ni kura asem ye de ne koto ayaresa be nyina doctor for say ye nchew ono ne sere ya wa me ya nchew doctor for hwe no na oba wonyem kura ne ye bono ni nyina si wa wo bu nkotodwe according to the obayi ken e wone wo fa no mu anim se me yire dia menya no me wukura se wono ni ho a yensie me ewa amamre kwa so ma ne nyeye won so sabre ya ye ka sei wutasi ya wutwie woni oba ne te owura tasi droba ye ni wuni asem kire se tasi droba sifuo bebre ye namfonom ebi ye ma ebi ye nananom a ye ne wonum ne didwuma enti menya ma asem bi madabi nya sa akwana ade nini ene bejo mema mabedwafo abam na wate wonte ho a wobete na awiai mada awurade fie heba center fo nso ase na mase nyankopon hira de amamo Dr. Mankwa kumase kronom bosie Red Park ho na awurade fie heba center ewo na wiai se wutie me na wo yo bi a wanya hawpa kese wo utimu a nipa odoma nkoma de ho adom wache no na wama ne ho aduru eye awurade fie heba center se wo yo bi a enemu yade wakote bi ama se obe ama no kra afon ama sansan bi kra je oba ne so aboso ensuo bi nom ne ade gugu bi fifiri mu ba wo ho kire wo bra awurade fie heba center papa ne hwehwe mu hunu enemu yade kro no mfa ho aduru nka ho se ye moja bruso bi ta fodu bi esi kire yade bi etwere yade bi na etete wo anase osa ene haw emfa ho ni ba bi ato wuntiri mu twetwen waye mrempem wo peba na ebi ma awurade fie heba center papa no beboa wo ne no manie frɛ no owaduru ose ba bi atokuru da ewo ni padua mu bia no aduro bewura 0241093915 ena 0549206633 Dr. Mankwa na mbanie o frena obeje so odom obekasa no akire nsemu nso de amawo ena wiai fa hobo Limbo Wave Enterprise for na adofo ne ade hye omo eyade die nti ameka so omo yade ne se enam wonsa so ena molten tissues abedwa so
Mortin tissue so American eye moton tissue be a we biano a yard in a mortin tissues na ye papa o kitchen ho o private room ho toilet ne so ana hotel ho tissues a ube yusu wan kasa ufie momfa mo ho to mortin tissues so na mortin tissues no eno na ye papa eye moton se ma me ne do eye moton te se papa na futuo ene aheda ye in different sizes e ama events ahodo wa skin cry very sensitive no so you use mortin tissues enam say ye kamenti ho nkekaw rashes bia ngu eye very comfortable eye very comfy mortin tissues eye pa enti menka say dwuma ni o mamu beji bi koton ubetumi dia kogina traffic mu ena wo pe tissues aton se dia yeto eye mortin tissues be fa bi na koton yetuma ena person open nkronkon so a beto ne nkronkum na ko yusu ewo wanso bia person ko yusu yene ya na de fit life natural mineral water so aba fit life eye very pure eye very cool eye very refreshing ya sheda sone so enti dwumadie bi a wudi a woto nsafre nipa dom nso no eya ama fit life natural mineral water mrase de se yene yankase ye wokro from yene shinola eni di animhwe ye ben IBM NJ ye number ne ye 0550 115 013 ena 059585 0042 ofra Limbo Wave Enterprise yani ayenie ye beje so no akasa ne akire nsemu nso ama ena eja Peter memo ahebru chiachi abusasa wompom tesai eja Peter of Eja Peter Herbal Center panyinipa Eja Peter nyankopon hyirawo ena wiei papa wei ose oba wuntumi nwo ono de obehwew oyafunu no ode ahahan beye nhwehwemu na wahunu se odomankoma bowofo a obemu agya woyafunu ne ho na odom ankoma de adom no ode ayemu adwuma ama wonso atumi awo oba obewa afa ho afa bibia wate be ma efiri wo na wontumi nyem oba no a Eja Peter beboa o oto pio ebekum aboa wonso akum abo aye wonso bekum wate Eja Peter beboa o senya wo ho ha wonso na ye problem bi pa na daw so a papa na bi biduro ahahan no odom ankoma chanade o wo de ye moja abroso wo de ye asichire yade suro kunyodreye wontimu twetwen koko haw e wonsabuo munye enam yade bi no akote ana wusisi yade bi ama ho kyerew yade be na wo hawei Eja Peter Herbal Center owo Feyiase Lake Road Feyiase Pentecost Junction pragiafo ni gina oka kire omo se omo fa anko Eja Peter ho papa no ya wedro no omde obeko ne no ma anka se ne ye na frɛ no eye 0543 369993 0543 369993 ne Herbal Soap no Eja Peter Herbal Soap no ebi wo Uteke FM ha se unya bia udi dware a ma ohonam no ani enso etoso kama pa ya bro awari achame akra me da si akra amenchia eja mu a wo mazi oton paint wo mazi wo biebie waso no share no ne eyi no na ya ne de was it ya was like na share no ero de na mzo mam na ntie ne hwe ma no na wo monya ma ne duru ho a ai o mo like ma na e be like na share etie jamu a woni amonu mo biebie mu o ma ezi eno a unim se na nampofo nso che me tai car tie or che ya danasi ono na owo second chance organizing shop ono ne director de chem so ya what try ya Amos no do so exhaust pipe no pelele na ti oni Amos nchen what try got akese na second chance ya ni na wie na nampofo wada me bro ene na Krobea me nso me dase ene onso wadoye wate nyankopon kyira o kadwuma we die senka yesa o kayese ya omo ani etiti omde etiti baabi sa na no makonta ba akoma azi ono
ɔno so de amoa saa ɛda amoa oh okay na yɛde de dan na okay makonta a wodi me ayi de Father's Day de na wo sɛ ɔyɛ akonta papa wow nyankopɔn isa boga nyankopɔn isa akora wo sɛ asɛmba sei ne sɛ wɔanyi wo ho ano a na sɛ wasɛm nyɛ dentia ntini a owura no keka no sɛ wa ma na ɔpa kyɛ sɛ de awura yi kanyi na ɛyɛ nokore efi sɛ oni hu bi ka ɔho mɛma eduru sɛ asɛm bi fa bɛma bi hu sei na wa mmɔmɔden sɛ obeyi ne ho ano na ayɛ sɛ wɔde abufuo ne mɛma asɛm bi sei no a na ɛyɛ akɔboro so ya na yɛ me ya efi sɛ mɛma wa asɛm ka enti de awura yɛ ka no ya yɛ gu bɛma yi so nyinaa nti bɛma ntimi nka bibi kakra ɛma yɛ hu sɛ nti ɛyɛ a ɛma asa asɛm we ba yɛ ana sɛ awura yi nsɛm a wɔka ne nyinaa ɛyɛ nokore ya we kasa ɛho ayi akɔdane nsɛm bebree a ɛsɛ deɛ bɛdane ntɔkwa sɛ yɛ no wɔne yɛ wɔ asɛm yi oni enya asɛm a yɛ na ka ne yɛbɛgye atum ya anachi asɛm yi bɛda hɔ nso so awura yi si mfie maako da brɛ nko no wa sɛ nie enti na wonim sɛ wobɛtumi apɛkwan bi afa so a anka wa amfa so awura yi si wɔde ne wo nsa brɛ maako sɛ miɛnsa ana mienu wo a wonye wo a wosu nya no meyɛ ne ya na me ya wɔ mɛma ho no sɛ yɛ no kore paa ne mfie nwɔtwe asɛsɛ nie awura yi oni nyankopɔn tɔfe da na wo so de woda ho wɔba a watumi akɔsɔ wɔba nsa de na bɛkyea ne sɛ hwɛ wo kora nie makɔ wa na bɛka ho na wanka hwe wanya hwe sɛ deɛ wo kan sɛ yɛte sampa na wo de esan sɛ wonya bi awie nti na wo awura yi te wo ɔfrɛ nyame ana sɛ ɔkɔ asɔre onkomu bia daakye sɛ deɛ wɔka yɛ yi a ɛho ano yie ɛwɔ hɔ no moma no ɛma amokye deɛ ɔmo nyi hɛ no wɔn deɛ wɔno na gyɔgye wɔ wɔhwɛ baabi a wo wɔn deɛ woyɛ kristo ni kura wodi bɔ ni obɛtwawo ɛna meka no woyɛ kramoni wodi bɔ ni obɛtwawo woyɛ bosonson ni wodi bɔ ni obɛtwawo so obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ ne ho sɛ me deɛ mu biaa menka ho die bi a wɔne me ni asɛm wɔn deɛ obiaa wɔn deɛ ebiaa obɛtwa wo enti sɛ obi tie yɛn ana otie a nyame boa yɛhia na ofia fa ne hyɛ yawada yɛhia na ofia ɔmra na ɔmɛka ne fa mu deɛ ɛmɛɛma nso wɔ asɛm ka enti ɛba a momeyɛ nso yɛnkasa wobɛkom kura na awura yi nneɛma bebree wɔ hɔ a wɔno nso yɛɛyɛ a ama nakɔ akɔduru ne adurei obi ntɔn na akokɔ bi die kwaw enti wɔwura yi sɛbe na adwen mu ka no sɛ wɔsɔre yɛ ɔbaa wɔnyem na watwe wɔyɛ asi ne soɔ ebiridi na wɔboro no bibi wom enti wo so bra na bɛka wo kyɛf wo fa mu deɛ kyerɛ yɛn na yɛn nso yɛnhunu ne yɛkwan a yɛbɛfa sɛ deɛ wo ka ya so sɛ saa neteɛ enti wo mmade a na wɔ sɛ awura no baabi a yɛde ne gyina ɛna ekitaye a yɛbɛtae no sɛ wɔno nso ne brɛ ɛnyɛ kwa no ɔno nso so yɛbɛtae n'akyi saa enti sɛ wo asɛm a bra na bɛka woni hwee ka nso a deɛ awura yɛ ka nyina yɛbɛtwa no watwa 99.9% nyɛ de ama no na afei yɛde agyina so na baabi a wɔ sɛ yɛkɔ no na yɛkɔ enti akora mede bɛsi ha na sɛ wɔama a na yɛde ne yɛtoa soɔ no atoa so meda ase me nso meda ase agya kɔ a mebɛba mu na Diamond Scientific Herbal and Research Clinic for nyankopɔn ɛnhyira mo nsɔ wɔnom na de Donek Herbal Mixture no aba sɛ woyɛ bɛrima na sɛbesɛbe ɛnneɔma nkɔ yie ɛwɔ mpa ne so ɛmfa ma wo a sɛ wobɛtumi agyina so abɔ adwuma ma ho atɔ wo a ɛyɛ anonom Donek Herbal Mixture ɛbɛboa wo paa wate wokɔ Osons Misty Herbal Colinac Asempa Pharmacy PFA wokɔ Habme Dani Herbal ɛne baabi ɛtɔn no biara na woka sɛ opɛ Donek Herbal Mixture ana wa wo mpɔtam hɔ kɔ pharmacy or drugstore baabi ɛtɔn aduro biara no wobɛnya bi na watɔ na san hyɛ ne nsunsu bio sɛ yade ɛya ɛno nti na Diamond Scientific Herbal and Research Clinic so ɔnom nya abotre ɛyɛ nhwehwɛmu wɔ yadeɛ ho wa wanya ɔhaw wɔ unompem bones wanya haw wom
wuntiri mu na twetwe wo omo ye ho adwuma tatahwe enamu yade bi na wakote ya wo pe wo ho ano a unhunu wonom ye ho adwuma tatahwe say ye hepatitis B ana prostate mu how na wanya asthma ana wo liver ne kidney na problem aba ho sabi wuni atenkam pam ana sadriam wadane wati atom wo ba Diamond Scientific Herbal and Research Clinic ubenyu ahoto adofo ye wo dominase oboase ne santase kwan yi so kumase oboase kwan yi so dominase ho ne ye wo ye number ye 0246 72 7677 and 0200 84 4040 offers ahoma we ya Diamond Scientific Herbal and Research Clinic for ebeje so ye no be kasa ne akire nsemu so de amawo and now we are Clear Park Natural Mineral Water in Sukroje ensuei minya binom bogumade so na mete ha utumi hu se me ye madwuma kama pa enti wa wutie mie se wo pensu pa no mo a eye di krope na memra wutrim eno ne Clear Park Natural Mineral Water hwe ye wone jog oho de adisi dispenser so ene ye wo botro no enu binie enam de akere mu yi no ana menom ene ye wone sachet ti anonom eno nso wo ho se wo di dwuma bi a wo to nsafre nipadom na pese yen customizing suo ni bi emfa meeting program no ana we event ne mawa ye ne sa se wo mpene sa nso ne ye me serve wo ho a ye ba be serve wo se wo ye school financial institution ana adwuma kuro bi na pese yen deliver Clear Park Natural Mineral Water ne bi mawa on time ye de bebre wo hwe Samas Royal Company Limited ye number nso nie jena frey ye ni nkita ho bi a winya wate 0244 04 1913 and 0558 00 1765 Little Angel Ventures wodunkwa oni bamboo sports edi animhwe omo ye agent and Ken Eben Ventures wo manso data no ono nso ye agent okọ a mo amwo sa ampotem ho no awia yi mu benya bi na awia mi ankasa minua medofo ene medehye made nyina Inspector David Ainin or Central Police Station MTT dim enawo ene Inspector, a very good afternoon to you nyankopon hyirawo onye okese na ontutu wanamon so emfa ensiye ayakwa me say Father's Day no minua ba konso o ma mi fili yo o ma mi fili pa o ma mi fili no ani aje o we shi won ko ana se o ye bibi ya dabi me no me fon so no se me te kwekwen a ya me nta anhwe na emom se me ti koronkoron na mani aje na ho ya ba ho se na tumi abam ti basa na me dibrika ma fa fon no na ma fa fon no na o hwe ade kura wom na me kwa ko hwe koronkoron no ade kudi ewom ye frɛ na afia sapon nyame hia no ye frɛ no afia sapon owo Canada afia sapon kuma owo Canada nyankopon hyira afia ani kolon mupi no onye okese wa bi even kolon mupi why not sesi asika no na asai enye sa de a senka be ye mo pa na san kosoro media me manje me nan yo mama osima ba ko asem we ho na me da se pa je mi pa ka asem kire me se na wo se wo me no nya asem na se me di mi ka kom papa wa me nkire na me de akọ no nti obaka je kwa me tena ya nipa na woni nya asem o de ne mako beba na me de be ye nkwan no be mai obey na radika be tena ase. I love the quote. What you say? Wey waka be mani anwoto de bia o ta be mani anwoto da ko bi su kura de yi ma kane ye yi moa ansa na abadwene wo be ma no kura wo ho enti obey na be kan ye for say de obey kan kura mpo oboa apana nka oyiri wo twantro na na nipa ba ko enko da ndi ufisa apana nko na hye de man ko be ko ti obey nya be ma hwe wa boda mu anti na wo sola na wo bo no oba wonyem enti nya bo tere krati wo yiri na aba wodi kan ko oto na wo nya bi mo obey bai wa kana se mina kro ndi wo de fa wo mako no be kan
na kyerɛ me sɛ baako mmienu mmiɛnsa wɔatia na bia sɛ bi mpo meto me nsa na na sɛ wo ware ɔbaa wodi ne kofi na kɔware na yɛtufo a yɛsɛ bɛrima deɛ ni kwan sɛ wotena wo nsa ɔbaa so sɔfo no ɔbaa bɛtufo no so bɔ mpa yɛ wia sɛ makɔ asɔ dɛm sɛ bɛrima deɛ ɛni kwan sɛ woto wo nsa ɔbaa so ɛmbrɛm lɔya bɛka kyerɛ sɛ bɛrima deɛ ɛni kwan sɛ woto wo nsa ɔbaa so wo ne ɔbaa no kɔhyɛ dɛm wia na ɔbaa no ka sɔ mu ɔhɔdu woyɛ bɛrima abome tio yɛtufo bebrebe yɛ nyinaa wie ba ɔbaa no bɛbisa sɛ sɛ woyɛ bɛrima bome na mehwɛ wɔn sɛ ɔtɛmtɛm no no afutuo ni nyinaa ɔmpɛ sɛ ɔde bɛyɛ adwuma ba ɔno mmom fɔ so sɛ woyɛ bɛrima wo so gyina woyɛ ɔbaa sɛ woyɛ bɛrima nti sɛ wɔn nyinaa tumi asi na sɛ ɔbaa yɛ bɛtena ha waka ne nsɛm nyinaa wie yɛafrɛ wo sɛ meba o na sɔfo no ɔka sɛ mama na ɔhene na ɔsɛ mama no wobu ɔbaa no na ɔni hɔ wode wɔyɛ si abayɛ so a wobu ne sɛ deɛ korɔmfoɔ no na saa ɔhene korɔ na ɔni hɔ nti ɛbaa ne sɛ na ne deɛ ɔbaa no bɛtena ha sɛ ɔhene bi sɛ ma memba nti wofi sɛ ɔhene no ɔpa asomdwe kyɛn yɛa hwɛ na na hwɛ akora wo sɛ obi bu na odwane na ɔkɔbɔ obi abo ɛnka ne no baabi kɔtiaa meba na wo nidi wopapa baba bɛto mewu sɛ kwaku sɛ meapie pɛ ne ma dwane me nana hɔ mekɔto me na ɔbɛba na mebɔ ne nkyɛn wayɛ lucky paa nka wobɛhu ɔntumi mu me da nti ɔbaa yi pɛ obi aka na asɛm akyerɛ na ɔdwane bɛto ayɛ bɔne a wayɛ ne deɛ bɔne paa wayɛ ɛne ne deɛ wahu nti yɛn deɛ sɛdeɛ ɔbɔ ɔkaeɛ no sɛ me wama sɛ me deɛ wama o mɛgye ɔbaa no asɛm no adi sɛ ɔbɔ yɛato nsa afrɛ no sɛ yɛwɔda no wama deɛ ɔbaa kae no A to Z me mɛgye adi medase medase ɛgya kɔa me no na kyɛ mahu si a woka mɛyi wafirim mahu sɛ akpana wɔma mmate aseɛ sɛ wosan frɛfrɛ na wofrɛ bi a panyini bi ɛntuufo na ɔnka asɛmpa mfa nto tirim nyɛ saa bɛɛma ɛnsɛm pii wɔ hɔ ɛgya pia na so bɛkyea hwan kyea bɛn na ɛnora na mese mekɔpɛ duane adi na lady bi ɔwɔ zongo junction hɔ na ɔyɛ aduane ɛhe zongo nie adwusu zongo junction wayɛ container ketewa bi ɔsɛ yɛfrɛ no rose tete Krobea na aduane na ɛdɛ papa watwerɛ na ayi n'anim ɔsɛ deɛ adom bi nti nti nyame bɔ adako yɛbɛkɔ hɔ na afei mɛkyia me fiefoɔ isapia ne collins ne ne yere na afei masɔre wonim Krobea meyɛ so ɔpani o very good yɛfrɛ me ɛda ɔhene agye kum ɛsien wate aseɛ aka nanapia obiara te sɛ nanapia na yɛ ɔda ɔhene agye kum ɛsien me no mate nana nyankopɔn hyia wo nɛ awura yɛafrɛ ukunu apana sɛ yɛawada ɛhia ne fia ha ɔmmra na deɛ wokɛn ɔmɛkyerɛ ne die mu na afei yɛmfa wo asɛm a woka no ɛnto n'anim na afei yɛntie deɛ wɔ ho na mmom sɛ wɔama deɛ a ɛhɔ no na ɛbɛkyerɛ anammɔne a ɛsɛ sɛ yɛtutaa wɔkyiri ɛde toa so ate you are discharged case adjourned to Thursday on the 19th of June 2025 ɛnɛ Danis creation for nyankopɔn hyira mo no ɔnyɛ mo kɛse mo na mo wɔ Kumase ha ya tonsu mo ne Fidelity Bank no edi animhwɛ onuadɔfo a wutie me sɛ wo pe picture flames sɛ wo pe pull up banners wo pe invitation cards key holders wo pe embroidery papa sɛ yenye t-shirt printing emfamao lamination typesetting flexi banners stickers flyers photocopy graphic design any DTF printer na ni nyina Danis creation yene ye ne papa no gye number na frɛ yɛn ɛyɛ 0242 fa wadwuma no bɛhyɛ nsa 186865 ɛna 0554 232764 ofrɛ saa number ya Danis creation for no ɔdom bɛgye so adɔfo yɛde asɛm wei asi ha medin de Krobea nana Yaw Asante jataba abrewa betwumasi ɔnom na ɛhyɛ adwumadie no ɛma yɛde bɛsom yɛ wote ɔbɔ ade akyi amenka wote jakɔ amenka ɛna wote nana apia enso enka ɛna Yaw Asante
ɔno nso de ewura mu bae ɛma nso nya bi tie ɛwɔ online ne so nyankopɔn nhyira yɛn ɛna awia yi yɛda mo ase ɔkyena yɛho wa yɛ adom ɛbɛhyia awurade nyankopɔn yɛhia wo makrawo